social studies or RME also ho yes set exams questions ahoro e dey schools ahoro anti proprietor headmaster headmistress school teacher for yen hye no so say perfect. They be to me questions papa mock exams and seminar exams midterm exams ni jinata ye ge free perfect series what more akachi kuma say putoja ye ben station one sanso den kran so dan so man first stop one abu hwa kwan ye awie intentem so no mo tumi ntokesa o matofo bay so was 0243 299 938 and 0540 755 465 ya femetri mudahine nana kwasi wusu echa me menua asonaba ohene kwabena boaten afi sam no church man kasa enie Asem Beba Dabi asam na nya ba duru se ya anya se kan na yedi twam ya no ya na yede be kan to bi kan asem o sinipa kasa tie se wantie a Asem Beba Dabi eno na yeduru so no yemo hwini afia ni ankyere sunwane ne brekum kwantempon no eso abusuafo ka mienu bi akwakonya akwanhia na ano memende ya ama ekowi ase enipa nwotwe kranananananananana omaye nyamedia wo nnagye ena abusua bi ede eka asem na okiremu a na tese wonum a omuye no kra no ebinim kwaye obi ayiye ena sebre womo so awuo ya encha amanfo besan ye omayiye enti asem no ano odin papa ya odwene hu a wote ase a enye yiye na okiremu a enipa omunya saa akwanhia womododo no na eye maako edu na omunya saa akwanhia no na ene anopai wa bra na nyansapo edwumadie ekoso ya yensadwreni brigadier koda ododo adamfo na ote eye adwamu no woni yensadwreni ye obutu empatem honom Michael ahin ya ododo na ebon mane bingo ebo ho nkomo sei ene o kyerkyere saa kwanhia no mu wode kyerɛ yen eye private car any taxi na private car no na efi eye brekum ena eba besia ko insu ko sunai krum ena taxi ni so every sunai ebesin akodo kan kru eya adwuma from doma to sunai to doma enti abra eya private car no ofri brekum eba besia ko no 97 ena tikani ema 5 emema minu arom wenti o mo ba na o mu duru sabe bia porto ni won ana ka no eto porto nze to mu no na speed wom kwa sense edemu ba honum kakra na nye na speed wom pa nze eto porto na eto no e free on ni lane mu ediko other lane enti eko other lane no taxi na e ba no so se oyo hu hwi ya enyi no the boom na the boom no let's say na yare o semi yi pa nipa omo private car no de ba kokura ansori nipa 7 na wo private car no de ba kokura ansori na omo taxi no so de sabi o omo prepare yi pa enye se bi agro but obi anwere no den nyende out accident bisibia ba ho kakra na accident wedding esi menkai abusuafo bi yawo that was just 3 weeks ago o e bus bi so e be hwe ho wa men ko de efika kwan so ko say amnan mu ase ho aye no teacher ni a one na down for moto so ekipa o mo so tete o mo pasa o ko media no so na say make mama video good am what no so na yetu wana mo ani mpanyufo di nkomo yini se na media na Krobea obi aha de ekoso bi on de eko ya ka ho asema ka ho asema ma se oba nsatwe so a nana no mo so mo ho akwako bi amamre ne amane bi ese fata e ho se de bi cramp na bi akira a so betimi ekika ne ma so enso still rapportos ninti ne maguso a ese akra guso a omohwera mo nkwa ewo hono abusuafo bra Facebook hotek 102.9 FM kana akwanhia no na ano de papa ba kwa senso de ne AS 4819-17 AS 48-17 ena ba kwa senso de GN 5753-12
ene konya saa akwanhia yi a yensa ntwere ne Michael dodo na abonumrane bingu wadi mu asem abreye no Elson for young to 17 so emfa emamwa ye kodi wadubiase e wa santimantem ha ya da sabra be kase de wura ba ko anya mfinhia duosia 60 year old man nidi ne kwame atua sabri kwame atua wa posifo kache kwame de na kwame koyo ya kire se mentimo so bi akoma homne so ma nam so ma wura bi ono so anya mfinhia duonu mandin ene akwasi tawia ene kwame atua wo munya kasa mo a ya no kwadi abufu ba ye kasa we kana we aka tiprakopa no a na 60 year old man ye kwame atua yi wo fa kiri wa bawo wa kofa bredi bia no na edi abetwa kwame tawia animu a ebusonfo se ani egyan wa makwa mtawia di no isa ayewa no so say ayewa wo nsinsamu no owo mu no wo di bread ya sunsan ya na yamane bo kire mu a opra ya mentemo asi nam so ma wo kotwe bread odwutwa yi nipa bi a wo mo chenchen ho adanse wo mo ben ho no ebi no mo di mirika kura nya sakura de ne ko betwutwa no hwene na so nyina e de firi ho e ma nipa bi e ba mu ma yes de wo ye na abroso chaposifo akache wo mo ma no so apehwam e ho na wo de no akobie na sabra ye kasa kwasi tawia ya kwame twatwa no yi wo akobie mu e wo St Benito Hospital ya doctor for the nurse for wo mjina so tin se ja ye hwe na bibia tumi awie mudi na posifo so se wa wo de apie edie no wo mo de atudwa ya wo mo kire se ampa sane ye kan sam wo hwe ye nua ya wapurepure yi a akwasita wie ya nenimu die sensan ya sensan na wo mje se the medical report ro abadon edo no mbegina so dia ye muansem a ye no awatire ti people mu no se tie bia jame ya to mu a kwame atua de ye keka no piapia no aprimpini no a ya de no ekokoto eti koto ara kokko bu e de ko gina da ka kokko mu na ja se de atemu besi akro na tia no bia no e kira se no de bre ya yeso ye nsi maso e wo ho Wanuma obutu efam agudie ne nkuma mu e Ghana emamu amofa kwampa so na eye no Abusafo yefron Ghana National Association of Small Scale Miners na omate eye task force bi se bi edi omunya ene omosori a ensuo so na omode afidie tototototo ya kan set am fine no de kwa kusi so na chese omo edi gala e wonsuo so abusua na no no me ya se de bi omo hwe e ma ne ensei bi ama ne sa obi ti amanfo ebo mu nyina di fra ene omote task force yi sei omode be bi edi aboa se de ebeyo na wonuma ombeyo made so mo no mo tu eye efom agudie e wo yensuo so ase yensa no omankasa ombechi omo e do makogina emra na emra e no mo edi ampani ampara ni nuane ampa ye fie ni enche eye brem river no so ya eno eben eye krobo ya eben Krobea ofense eye chinso ya ewo etiwa east ya eno ewo eye epoye emantemu womo ede apodo bi ahyehyɛ so e wo bra Facebook no so tech 102.9 FM tech 102.9 FM na bra behwe wani so ade omo ko di dwuma nipa bia sebe prabia sa omodo omani abo omo safo hene ya omo ntese odogo bi enu abe wono de chamfan esinso ni fini pe o de Facebook wono ena to na omo ya pe ena omo kire se da bi omo hwe ema no ensei ena sa chamfan nyina wono mo gigeye eno mu twaja eri tu mu se de omoye no ense emfata enyade a ebeboa wonom ama omo kasa dwumadie ya omo edie ewo eye fama gudie tu mu no etimi akonkan na asemwe eka ho bi ema eye coordinator edema eye ekue ya didin ene Susan Dankwa yedem oteka bonkomo ena wode etudwa se nyamianem ndokwasem ni omo koye no na ensuo ni mfiri pe na chamfa ani ti a omode esai ensuo no eno nti na ma omutu saa anamo ya asa ebere nam so omasa so ache eye nipa miensa ede aka momientie maame Susan Dankwa de waka ya Jesus Ghana National Association of Small Scale Miners ye betu mpasa afa ensuo na ewo kwa bi brem mensine denchembo mensimu etini ya shase eko chinso krobi di chinso eni chinso krobo said ye nyina ya jiatu se ye beti yensuo ye ni no enkrofo isada omo de omo ma ye ntinsuo neni enti no kura ni nyame adom ye ko chinso ni enya boat ba ko 4 ewo ho ye ko krobo ye ko nya ba ko 4 ewo ho enti ma ye titi
nkurɔfoɔ nipa mmiɛnsa na ɔmo de ɔmo wɔ nsuo no yɛkɔkyerɛ ɔmo wɔ nsuo no mu ankasa ɔmo ani abere ɛyɛ adwuma yɛno na ɛmaa yɛ mɛɛma no ɛkɔ so ɔmo mu ɛde ɔmo akɔgu police station nokura ni ɔmo a yɛkɔkye wɔn no ɔmo twi nkura mpo no mmienu deɛ ɔmo tumi kakyi na ɔmo sɛ ɔmo fi voter region baako na waka no ɔno nso sɛ ɔfi voter region ba ɔno deɛ ɔnte twi no eti ne sɛ ɔka igbe na ne nuanom no akyerɛ aseɛ nea tie ni yɛkɔkye wɔn no yɛtoto wɔn ano ɛwɔ nsuo no so ɛma wɔn ka kyerɛ yɛn sɛ obi na ɛde ɛbɛfa wɔn fi voter region hɔnom na ɔde wɔn baa na ɛnyɛ wɔn ɛna baayɛ na nipa ne from so wɔn bɛyɛ adwuma no eti sɛ wɔn yɛ adwuma no wɔ hanom na ɛnadwo no na wɔn de sika na ayɛ dɛn gold na akɔma wɔn abiribia na wɔn de akɔ akɔma wɔn eti ahafoɔ ɛna akɔfo wɔn afi beebi ɛna wɔn de wɔn aba yɛakye mɛmu hanom no 90% na wɔn ni mu nsuo adware eti na wɔbɛyɛ sɛ wɔn yɛ saa nsuo mu adwuma yi a na yɛ wɔn wɔ from Mantam ne other countries no ɛna wɔn kɔfo wɔn ba na emom no kuromani ɛna akɔfo wɔn de wɔn aba ama ɔbobɔ wɔn din ɛma yɛn sɛ ɛyɛ mpanyinfoɔ bi a ɔbɔ wɔn din sɛ wɔn ɛna wɔn akɔfo wɔn aba wɔn sɛ wɔn mbra bɛyɛ adwuma no yɛn mma obia nku Ghana ni ba baako mpo da ɛkwan bi a yɛbɛfa so a yɛbɛbɔ Ghana ho ban no minia yɛbɛbɔ ho ban eti obi bi ofi so wɔ nsuo so na ɔnyɛ ready nkyɛn yɛn abiyafo yɛ maame Susan Dankwa ɛna yɛte ne nkɛn Ɛdwofo na yɛnkɔ adabraka yɛkɔ adabraka ɛno ɛwɔ nkran ne nkwa ado wokɔ asa no binom Fred adabraka na adabraka nsɛbɔ si yɛ na no memere tabusonfo na ani nyan akrofromfo na nsɛntɛm de wadi tua sɛ afe mpenu ne aduonu nan de ɛne awiakata ban pa na akrofromfo ana betiri akitrakatri watwetuo tutintini tutia bi ɛne dima yade dimaku na wo mu kwakodi awu kyɛ sɛ ɛyɛ abrɔfo sempa na adabraka nsɛbɔ si yɛ die baabi a yɛtonton agude bi jiwe shop bi na abusonfo na ɛyɛ abrɔfo sɛm a kyese wo mo akukuduru kura nso obo de fa so kotu saa na mo tum se nipa huru kro no bwa se bibia kro no pa na manfo huru bosi ebjonfo na nipa ba kokura epreprai na dabraka wo bra ya wom ko ye wiakata ban twituo da wom do na ka ba ko a edon esi jewelry shop no animu a ka kokko bi saa na esi ho da ka no ebjonfo bra Facebook no eso na ka no se emu na we twe boto sika ye mu ma ene ye twe gu butu nenim so obi na to nkra frɛ wo mu etubi duo pepepe wo bra ne ye pake botɔ no de agu butu no saa bre no mu a ɛna kromfo duru hɔ a wo mu de ka ayi BSUVB ɛna de eduru hɔ preko pa bebie dos anka ewura ba ko de no so on de man ɛsɛ man no best brave woman of the year wo sɛ wo akukuduro wo bre etu de kewua na nka ewura twi na ni no de anka so nti wo hwɛ pictures na ade ayi a edi through social media no so bisafo ɛdansem kuma akora na wo bre wo de sika no oti lo wo de kɔ sabre ka sɛ de akromfo no wo mo sere wo mo kwamu ahwehwam na Ghana posifo ene dekrata di APD ebjonfo oba Facebook no so a kasa awro no bra na wo mu ne na menne CCTV cameras ya ye bobobo ye traffic lights ho no ne ade no atumi capture to ba oba be huru se a capture wo mu car no wo mu awiewie ya wo ekro no ti wo mu kro nyina no akosi a number no pekira kwan papa car na ekro no ye mpene number no ebetumi ya zumi mai musumi ebetumi huru number pa na ebjonfo posifo chire mu a nyame ya dum na wo mu tutuye no ne ade o mde gu akwan mu no wo mu be kire wo mu ka che Ghana manfo so wo mani abre pa number no busanfo SUV car don number no car say SUV mo GN 7357-19 GN 7357-19 ka akromfo no wo mu etu no tafa ya wode kwa adabraka ko bokro no yono ya eti se dam so ma nipa ba kokura no tike dum de ne wo mu do mo sake kan no a man dam so kura ma wodon so atumi epra ti aposifo krata betodwa amunumu ede se wo mo ntro mo to so fo mo se wo mo se bantuma funu se de ya hye wo mo so mo ya aposifo se bambo be gina nan kroma so no wo be di akire na pomasi bra papa wo mo apɛ akire wo mo etachire nyina na asɛm no atumi awi ede amaye ya de we etu
yasin before yebohwi ne afia ni entre aye game and wildlife obudumede ya omudie mu omo na mo adoma ya we kwaye ahodo mu no omo hweso omo ne forestry commission for omo response unit no omo akomo ho abom ya operations nku bi omo aye ne nyina ne se ebrewe eduru a woni ho kwan se wokwa mu ne bia abo bi e friend se adowa abo bi e friend se ohwen akrantie oyuo apese ne ade we ka koku omo na waba fie ababedie ne nyina ne se sabrewe ye bra amoa no omafa fure bi no ebewowo na atretre no odoma ko japade ye odi agye ye no ne ma atimi akonkan na so bra chefuo bi ewo eye enkran mamu o enkran mamu omo kire se omo de omo nti so dogo bi enu abe enti biremu nam na eno omo de ebedi djuma na ne omo bowura atoba ahodo bowura restaurant ahodo ene se omo ba na omo hu se biremu nam ene bia ewo fridge mu a na omo sizi omo ba na omo se bia kwabrane biremu nam wote ho no mo ne abeche sesa asona ba so pefufuo sei ne bia krantie nam idi dada so sa na onoma yiyi de afiri mu eno eda nchen a emo adoma hodo yo mu owira mu ne de abusafo amamfa anya akwadwo kra ewo eye enkrama mu ema ekowi ase enkrofo fridge mu nyina no onomo ehwehwehwe mu a ene omo ba na se wo ye nkwan choba nkwan a no mo de atiri abenum omu epese omu huse eye wiremu nam na wode aye anase eye fia kokko ibia nti omu se wiremu nam de a ene masa wode ma nko hwenum wo be yi nam ne nyina yedim de omu de kwa akoye so omu kwa akowi so omu koye ne den na omu kire se san operation ya omu ye ekoso ewo adabraka abuburushi na East Legon ya ne nyina ewo nkrama mu eno edanche a winiba ebikoso ewo honum na asenfosu ne nyina so ewo eye mfimfin emantemu na enum no na eka ho bie ema maami a ono no da enkratoa no de ma wala division no ya ni din ene eye ewura Ernestina Adumia anie wone sentrofo abonkomo ena odi tudwa se wei eye kwan a ono mfa so se de beye na emoadoma ya wo nwire mu no wo betimi abon ho ban na omu wie hodoma a womu nwie yo wose mantam maako dunsia ne nyina da wonu ba be chini hodom na o ma hwe na o ma ka wirem nam ho asem enti wo beba ho ne ya ba yo age sesese no obekwa wirem akwakokum aboa e de aba na wo de aba ba ye nkwan na wadi nkwan apia ne ade no chobafo no obo omukoko se animanimu ya no wo mo hwe na omuntu omufo mesire ma da kuma se ade ma ma ha na atwemu mu nam didie kekan die sese anu awie no kra no betima sesa nam no akọ nkofo ani abro ari Asem kra ya no nam no awie no ya ja kromu an ye tie na wi kokin yira ye hunu nti nya ngongo mesik ma se amom ma ha atwemu mu nam didie abusuafo ya sore so ya fra metri modahene nana kwasi wusu echang menimia asonaba ohene kwabena boaten apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a Plaxmox Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria one in Nina. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plasmox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox Mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Fiadu Yenunka. Our pharmacist and her bashop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tre wo nwoma bia. O wo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a o woni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series
NB na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto be maneba and na say we dey school be kura betumi akotu akoton wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputu aja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapadie eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomodin wo hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the why Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacy na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MD aji ejwede nkra so ya. Number 1 Ghana for Midindi Dr. Ima, if we bra MPP bar them, wetimi atretre yapomudin un sheshe eni un sensem ediama Ghana for OPPP num. Wechere se wesi ayaresabia bibiri wo yinkras ambulance ahodo zipline abe for kwanya wo faso chichenro ama doctor for ho aye ha. Ampo Dr. Ima ye frame Jane ye nurse ni. Enye no kwa ye den PP abayase. Wa map mudin adwuma ye ne hiasem. Afi bia wo sharp mudin adwuma no mukina. Sika odi bongo nyan kwanimu afibia 20% abefo mfidie de ye adwuma nso ye nya de wo nani mwatete anesi fo bebri ye ye manije kran so ne se wosanso de sika de ma anesi fo awodin tete no afa ma wo mu ayaresa be ye krabeshi. MPP 2024 manifesto no ahye bose yapomuden ho nhyehyɛ ne nsensem no wo behye mu kina afei nso wo bewie abefo kwan a wo fa so edidi dwuma ewo yi health project no mu wosanso AC agenda 111 ayaresabia ewo maimu nyina a ebeboa edi enwuma empemo dioson aba ama adoptafo nursefo ene apomudin adwumayefo enti we trese a nursefo a woni adwuma nyinu na benya adwuma ya na sa pepepe wo benya adwumaye no wasanya ahoto ewo adwuma no Ghana for Mumaya boy apomudin hyehyɛ ho ban to waba no ma Dr. Baomia to ma number 1 setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo akakune bete onua ori abe akusie ati Quantum pun mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adanu mugruhura ayeye ne na asienka dise nyuma obia ni nyuma ne doso nanso bi odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi OTEC nyame ma wonyuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoden ahoden yo mo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obrani ho hwibio pata ya sede na ade ache na ade aso bi bebi so wo mo so na ni asem wo edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwonu tuturo anso omon paaba omo da so busua ye waduma papa we die ne kense we kan sha ayi ni na asie nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye kia ehumọ brofo enyanka papa wa yi bi OTEC mo nyinkire ne duma ni tumpon
no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika eye futu se mayo ne ya ne ya ne kire o mo gu eni mase nya sa na o mo tie o mo ka se adwuma na o mo ye no embra wo mo mu obi eni mase ne mo ye yo kata ye ne ya na o mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be hihie na bibi ato ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen Mama who wants to say so yes what did I say someone a dear in our coastal wall one name for phantom can be dear woman fight say they are more right but 2022 and then because me suwa requirement ni ambante me ba ame me kasakasa de na kodin tani tani pakona kako ndemu hono mlo sate sadien sema ni dia kwa kodana mifidedi no process tinki ameka tinki ne sadien no sen sadia o hema sema side afwa ena menge mi yegi ngwena masempo no se me masiafo na mesema sempo no heza sadia onye da ahụike ya mpa na se pa the all show was na M4 ya no no da hese no kwese obi ni wada now if you say that I know 11 am the coach o no sha say me like at all ya of soon of soon on me sadie say sadie no na by I say me wa ya sadie na me say ya say ne be na me do for soon me sadie okay and your force no na hwan na wo fie me wo fie na ata me ma me ni bo ni ne baba ku kan ni so no so kwese na kama no one newo na misugu the fit one no sate sade na bu akwan put me bomb fun me de me film de so do be ba ba kima with me bomb fun ale fomo no bomb fun fun ni ni bu OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi na se mu hanama Asem Beba to mami no kata msese man kan jubia se obi so mu ko sia kwa ko ntintin ndi kana man kana no kala kisa se me kan na djuma ba bono na nani ma guase ni o kan ntin de be kan dia na ma eji aja nyame shirawo amen me da body ase ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se oba we na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi ikọ awale a o misa Nyankopon se woni Nyankopon na se busum na wosum a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkira wo se oba na awukọ kwole no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kira na kwa ne se onko mu hwe yere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopon e kire no oba pa o se warima Isaac na Isaac anya ayire pa one ni tina good me chantro yes dase me chantro antu mere so kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ore ni sa bo mi san yem se ore majuma ma me so ate free honum no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere ai oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch
Udani apanya, Madame watch you. Ahomachi fa film miri akɔkye apan of another mother cherami oh inside. Yami sano. Ahomachi apan am simechi no nani. 2.9 FM. Nti nyama bia miri ye wo fie ho no. Ano odi made ne maka. Say woye na say mebu anjo wo na woye ni falifo na me de asem na betu onim say Fred na tunufu na dia woye no onya ya. Osi me concern Ernestina. Papa. Do you respect your husband? Me bunu. Na fe dia na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se. Wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi dan na hanya ama bla ne so han. Yedi ama wodi dan na ama bla no. Ama mbisa wo se. Ha me ne yesa. Ama wodi dan na rent na. Wo ka kire me se wo so antenam. Antenam na tam so na wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me bi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa ne ma ne beduru ye no me kunu adwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asoro na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma bitimi kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitimi kire ne se da ya de me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pacha wode anadu bi me ne medala sakọ eduma eti me ba ye no na me timi penku ka trasra eti bi enku no so a to so ko ana me ya jo so bu enku ni asembe on ka no kura wate ni ana me to me enku ana me desra Oteg 102. What do so enku ni na die nti no odunso gu hunku na wo ye dan na hu sa junso de wonku nim na to so akante junso gu hunku ma ti wada ma hu ya hu sa junso enti hu hia na hu ye me ya me de fa na nimo me ti de fa na nim wasra wo yire junso osre yaw Oteg 102.9 FM aha that junso no dia franco na da me de maka de me mfanya me je na anadwo no me ka ma nya na me bo me ye ne papa na ne John de me de ma ka o de dia na ma oye de ai oye de ai pa so oye John obi ye John ase a kire sei oye jimi ma me ye ne ka kire ne se wo ma me yonko da fan mu fan fa ne ho dam papa pa bi so e de ma be dada moto me de matale ase o ma de a che John ye say you obi din Krobea nie Rose John ye say you obi din ah yeah. Yeah.
oduma nkuma nyame ayeyie na ase nkamfo ne ntontom na yedema udin kronkron no adofo de ade hye awiei yebema yenho aha yebema yenho akwaba na yama yenho nso yahyiehia de aba otek 102.9 FM so ene eyedwada ene yebosumi duba akuide toso 9 mfimpinu ne aduonu 9 mu ene ewei adofo ne ade hye awiei yasa hye bio na neda yede adesua ne ade kire dwumadie no ene eba abesom na dwumadie yi se yehia da biara da ye kase yedesua de ye kase yede kire yenho nso ade enti awiabre ya yehie nokre baabi biara owa utie me baabi biara wowa wo hwe me ye ba besua de afei ye ba be kire yenho nso ade na dwumadie a yedie ena wiei ye live ewo Facebook ena YouTube ne so hwehwe Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM so hwehwe na so huna wadama eya hye ye dwumadie yi hyema woni anom nya dwumadie bi ntie hyema woni anom enya dwumadie bi nso hwehwe ebrekro na emu na wiei o comment bia wo no oba comment section ho na wo hwehwe yen a uhuye ne a fa comment ne to ho ni dia wo ho enti ba bia wo di free a wo de ba no wadama eya afaka ho bi na fa tumma yen yebekan no kama wo afidikase yi so ne ye dia mawo ena wiei sabre ya ye kasa ya no aka ya hyede nso se dwumadie kuro ya nso se wokọ amanhodo ne so a ye live ewo yen affiliate stations ene Be Love Radio for Spain abruchimani mu odum woso ya odum hwe yen dwumadie yi odum fa yen live nso ewo ho oba United Kingdom ni nso mu a ene wiei ye wo GN Radio wo ho ene wie mu a mo monitor show no all the way from UK GN so ye mamu nyina nso akwaba ene Patmak Radio eno nso wo UK wa ye wa Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ye wo Sahara Radio onum nyina wo UK ene wie ye chiachia mo ye bomo abaso ene da ne da tie mu tie ye na mo sign so ehwe ye ewie ye wo Kings Radio eno nso ni TV wo Paris France abuchimani mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM ewo Belgium ene ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ene wie wonum nyina nso abo ade mu abiebiem ye adwumadie no etwago medi de Krobea nana Yaw Asante ene wie ogi amanie awie apesemakana nanie ene wie Krobea jata mene mapamfo yebema yenho ye hyiehia na yama yenho nso akwaba awie Comfort Abu owo ye YouTube ne so osena na ya Krobea Asante ene wie me agiachira ye ho eye na wotwe foforo mu ene yasie yesire nyankopon na ho bambo ne nkwa husan ene nadom se nkoso antena ye so enkoso ankura ye ne mfa ye nkomra baabi aye nam bia ene wie mu na mo bre ono nso waso bi ene osi akra Krobea to de bia ho o my Ghana mu yede common sense ni yede mpaebo aba be che ho senka ye behunu se ade we de common sense kan fa honie yema adwen no nya adwuma no yenya saa enti da bia yede mpaebo o nyame beye yede ne saa de ne saa ni ewure fisi yesi nyame krokra no ode yempe asama ye ne ya se no nyankopon hu ye mobo akra Krobea no ntutu ya na monso mfansi awie Sicilia pepra unso wo ye YouTube ne so no se akra ya Krobea Asante awie mamema wa han na umpom te se me ho ye pa nyankopon adom ene KKN ono nso ehwenyen live ewo Den Haag ene o se akra ya Krobea Asante awie mamenchi achiao nyankopon hira mo pa wate me so me monitor show no live ewo mu YouTube ne so Evelyn Ahoy ene o se akra Krobea awie ma hebru wadama ene wiei yenso yeka wo ho Haruna Mubarak ene o se akra Krobea wadama wiei yemwa hebru ye chia no wabedwafo nyina na wie nso ya san hia bio na Krobea ye kan ho ewo afidie yi so
ɛne yɛn nyinaa yɛba abɛsua deɛ Yusuf Islam Achibonka ɛna ɔsɛ akrakra bia na YouTube ne so ayɛ hye ɛyɛ brand new week yɛsrɛ Allah sɛ wɔnkɔ so anhwɛ yɛn ɔmfa yɛntwa na wɔso yi nso na ɔnkɔ so amɔ yɛn ho ban ɛwɔ bere biara mu ɔgɔrɔ mensa nso nie manso asio nwunu ɛna ɔsɛ akrakra bia yɛda ase wate awia yi yɛmoakɔ abanso ɛnɛ yɛ dwoada yasa ahyia bio Priska City ɛna ɔsɛ na yɛ Krobea Asante awia yi nana yasa ahyia daa ne daa wade sua adekyerɛ nkura nhyɛ afutuo yɛ a wode ma yɛn wɔ afidie soɔ no nana Krobea no ana de nam o nyankopɔn tɔnkɔ so ano nhyira yɛn akora Smith ɔyɛ NSS personnel ɛwɔ Ken UST na awia kyia ne ma me Haruna Mubarak die mate Mike Brown ɛna ɔsɛ Krobea in fact mo bɔ dwuma wate ɛnɛ me wɔ Ireland Ennis ɛna ɛna wie me nso me hwɛ mudwumadie no nyankopɔn nhyira mo Seidu Asomani ɛnso wɔ Hamburg ɛna ɔsɛ na yɛ Krobea Asante ɛna wie yi me nso all the way from Hamburg ma bɛ join mu show no ɛwɔ YouTube ne so nyankopɔn tɔnkɔ so nyɛ mo kɛse na ontutu yɛ nyinaa ya na mo nso ɛmfa NCA Augustus Bonye enso wo yem Facebook ne so ene o se Krobea oba nandoma awia yi ye hwemo ena ye san so etie mo Amiscos Pelele kaswafo na Krobea ye nso ya ba bedu ana ni kunzu ko adwo krom ono nso aba Facebook ne so ene o se Krobea me nso me kam ho Dagba Augustina ene o se awia Krobea me nso wo Facebook ne so na ye chia mu nyina dankwa abuadu ono nso wa abrepo akoko space ene wo se Krobea nyankopon tonko so ano anya mukese wate ene wiye yi yenso ye kam ho oba de acha me wiye nso akaba ya eja akra umpom te say nyankopon adom ho ye pa na nso so adom krona ye de nyankopon se ene ye edwoada sa na enioma bi ha me sa yeah ene dwui enioma bi ha me sebe ewiase se eye oman foforo bi kura so a se ne oman Ghana eya na ye ni di akire no obo ya na ano hye ena anopei wo ye nyansa podwumadie ne so no onum di dwumadie bi na mani je pa abatan ne ahwefo awofo a wo ma atwere BC yewi obi wo ho a owo akiri obehwe baabi a ne ba no yede ne kodo yede na koto dey oni obi a wo ho akwada no beda no akode wo ho ama yeyi obi wo ho a okokohwe ne resource akwada na twa enso obehwe na school bi anhye ho wanya school akwada bi nso wo ho no mo a baabi a wo fa ye ne pepper se bi a wo kɔ se ebia ensanu dwuma mu nom ne ade te se KTI nom ene stem nom ne na hodo no yemfa ho ma no obehwe ne yede na kwa akoto baabi foforo ena we kudos to you Captain Koda oni o crew for say dwuma so we ya mo fato mo so na mojo nyankopon ya adom akina tiefo ombesa atoa so enti akina anopa wo teke fami so no e maru emfi na papa baako ya ono kura de papa no oba ka ho e na akwada ka ho e no onum nyina ba uteke ya no wokofo ne ka akono na semu anu wo ka ne se kura wo mo e wo ho no se wo busuani wa ha wo mo frefre adwane ba na ya bie school ne do ba akwa akoto wo hwa papa ne yesremni na yede ne ba no akwa akoto boko esoro ho o akwada ni ko school e wo boko ena se ye ya ye kasai ahinsemu ntokwa asama ne hom ne so e wo boko se unim say statistics are one mu blow I stand to be corrected but the last time I met ye nipa be ye say aduonu baako 21 latest one e ye droba ni bi a ya boni tue kuna san hye ne card aka ho in fact obo hwe de ekoso wo Israel de ekoso wo Gaza de ekoso wo Lebanon de ekoso wo Iran ni nyina no yete o man Ghana yimu o ye de ya no tum ye ka ye nya analysis for security expert for mo no analyze ma ye hu se ni nyina ka wiase no ye man Ghana yimu
enioma ekoso ewo boko in fact obo makomi tu mensunu mote in fact amaimu mpanyimfo especially Ghana mampanyini wona Ghana security fo nyina hya wonsa asojafo you are the commander in chief vice president and a commander police fo wo hwe wonu nyina so in fact de ekoso ewo esoro hono oba de medamena mehwe ho nsem ewo international channels so na mabusa me ho se enti ade papa bi koso wo mayimu a enki ebetwa na ye reputation ewo amanhodo so atumi agina no ankogina wo now ye de ye hoye kekao yenkunipa yemotuo yenhie japade eno ne ye de brande ye ewo international community ni mu ana mera ho ewo saade we ho ka bibi kire o man ne mpanyimfo ma me akra bedase na ka bibi kire bokofo da nkasa so ma me ehokra na me sha ase akra because ewiase aye wo no se wan kasa ye pata o na ye ho se wunya ye ntokwa no a eko a ye pata wo mpata eni obi an so pata ntokwa a opata ne opata no a obetie sisi asa oni jata ba eko na mehwe na me pata wo na wunti a me pata jata ba efise de opa ye pata na obetie no oni ye pata eni so omo ama omo ho kwan a sisi se ka afiri asa hwan ne se da omo so 6 to 6 as still omo koso me bisa pa se esoro wo pa de na omo je edie be pa na omo je obi die be na obi afa nti amanfo ehunu moja na yetwi egu akra hu se senka ye pe ba bia nka wo se hinsem entokwa sipa nka wo se ya asante mem vise metimi akasa ensase a yetimi ton gisika kese ene ne yededa so no pa de ye kapa na yikumase I sorry Yaw Asante minka ne sa enankrai on ensase boy pa yeah enso honom sa bia we kura no on tante ehinsem ntokwa de yekuye ho ye hyi ajapade on tante emoje hwie empredo do sen ne tese kumase mamu ha ehimfu bia ka bomu ko enkran akunkum nipa se ne ekoso wosere esruwe aha no obi tumi ton asase de afokra no eye enema enka ni sika no 1 billion enumpo enukra ye moye ho ma enti yen ya na san konwa samu ye bi si ana ebisi ba ye bi jai maneka ade no omo de fiti nyina nta yentimi nya bibi manenka na onua nya onua ube kombe kura no na nya bibi bia sabi esom bobro so bia wo eche nipa na yeku honom no na de na som bo che nipa nkwa ya yeku honom enti de be pa no omo gi a omo de da bia sese o te bokudin o te suru hodin se kimwa na ya asem e de ya yese entokwasi e de ho a yese ahinie no ehifa pa na omo de ko na de pa na egwomu a echen so a enti yekum nipa sa se wotwemu akọ ba bi se oye sebi santini wo ya kan ni wo ye hwan ni uduru na se wesi a ye nyu mfirimu enso se manso no nga ho enti wokum de wotwemu akọ ne ba bi no na akonwa na wo aka anania wo de wo hwehwa ni se ye be kan news se enne endokwasi enipa sei ene yeku wo no eno ana ye ofe ye na me ametia konwa ne so no utimi atrezi abetwa memene ana wa bekumi no afa wakonwa de a ene na eno no na omo ka ho no a yeku ho mo se obi twemu a ontimi ntwamu nso enti wo mo ankasa nso wo muti wo mo fo ni sa na mo pe no edi wo ya mo gi nti edi mpa mesre na omo ka bia ewo mu no ewo ho mo ho no awo wo mo hyase no di wo mo nkomo aban de wo ye de obetumi enti aban betumi akwa akogina ho no mo se wo mo yesa no mehu wo mo mekungu wo mo ana se da bia nipa gina kwa mo wo ebe guide sa soja for ni post ni de be ko eno mo hu na mane die betumi afa bia ne se mo na no nzia na mo nsori no nzia sa na mo pe enu nyina chi still tibon kosufuo bi se wo mo de wo mo akoto no mo kum
ne dia ya asem sa din ne nye dimpa okay nti mpanifo no nkasa nkyerɛ wo mo nkwada no wo mo ye yeduo no we yemfa sika ma kuro no so emfa adwuma ma wo man no so efiri se wiase wo awo kon no de pata no obetie no won ye pata no ekoba ne sa so wo mo nka se obi a mebia adwuma wo why company bay se na school kura obi di ne bay ko school kura usuro ye na schools no nyina obi anko a enwuma ya biebie no nyina engu nti wo mo hwe na wo mo pedi mpa makuro no enchen ne wo mo ye no meda se eto de bi a o my Ghana mu ne ye wo no ni o ma bi sei na yenya mpanyimfo binom nso a akɔhye akire unimade for their own interest ono mo ayi yo pese minkuminyamu no hyekire o ye yodom na wo ye panyini na de wo pebinti o de wa wo pese minkuminyasem ekoho se onua binku onkumu na wo de wo ne wo ma ne wabusua ntena se a eyema wa adofo ne adehye yehia awiei saade wei fa ye afutuo fama wa wo ho onua ne nuanya oba ne okunanya maami ene ebanya ofa oni ne nua ba na anya wo krono nanka ye ben pa Krobea krom Jataba krom nanka ye namfo ye boboru bom sesei Krobea krom Jataba krom anya obi na hye akire wo enti wo se wo tena ho ma obi hye wachi aboa kotra kan na sembi ose die oba be fabo afri fom na watare di baabie na wabeto abono se nipa kro de honye na hikese se die wogina nchen na bo na nka ono aboa kotre no ye wani nyene kire se wantumi amfa bo na amo aboa kotre na nkuni nti wogina nchen hye ni kutupa o ka kire nse na ni nyene enti e de o improve se na ni nyene no ntambo ni bi o mfiri fom no ntomo no nku no ene asem wo ne obantem asem wo ne unuantem asem wo ne wankasa wo maamentem o papa ntem krontem ohene ne henentem ne maintem yenya ubi aba be ye takra wo gem ogina kire akwa we nya wanye wedi memfi no oye kura pesika bi fa denchi no akwa we nu anya na jani senka ye mia sankofo no suro wo mu senka ye mia fo no oni na tifio entokwa aba oni na nya asemu anya asem kura ho obi na ahyeda akwa kan asemu anya no kore e de afa na Krobea ho de akire Jataba sese Jataba tamiama asem ka se oba de beka ntro de anya no kore efa na Krobea ho kire Jataba na Jataba ntumi amebusa na se na nei oba de chia me sei na wonam sumase de yeme wa mebusa wu no de ahye ni tirim se ene esa na obo ka de a na Krobea ta me enti waje ntro a oba de betwa kire no edise no ne nokore ene ode ta na Krobea sa bi no obi aye ofi abutim yo waye ne ho saade na bia wo kansam enim de fu obi ho kirew enti sese ma wo tan obi wabra enyinaso bi anim nyinaso ne se obi foforo na beka bibi kirew wantumi ankobusa sa nipa no se de nipa asomasi beka fa wo kire menie enso tan nipa no manye saade ne bi saade wei esei kro esei man eseye busua se sa third person ebemua awade ni begu no oni ni kruntem jo oma wade empotamo ha nanka ye di twampoa na ya wo hwe oba de achi amene ne yire na moa ne fe omo nam no oba ni ti da ne na bati no onu mu chifa street ene ye
krakye ne ya ɛna ɔkɔ hyɛ mfimfini third person na bam ɔbaa deɛ kɔ adwuma no na saa nipa na ɔtɔ so mmiɛnsa ne kɔ ne yere ei wokunu mahyia no sɛsi a wɔbaa no ɔde ne wura hotel hɔ no o aduane bi a wakɔgye a wɔde ɔbaa ne te ho a wɔredie ne kaa anim no ɔbaa ne te wakɔ akɔwe no ne mpena ne nipa so masi nyɛ no korɛ o sɛsi yɛ awadeɛ da gu ankɔ angosi aga sɛ wogyaa wo ho baako nie mmienu nie the moment a saa baako no bɛba bɛhyɛ mfimfini no asoɛ nkosi aga fa tu ho fɔ fa nante na ɛbɛboa wɔ abrabɔ mu ɛna wia yi adɔfoɔ yɛba abɛsom na som a yɛba abɛsom no ɛnsɛm wɔ hɔ ɔbaa de akyia me ɛnsɛm no bi awerɛhɔ ebi ɛya na ababaawa bi aba efie ha na efie ha ababaawa da ba no kyerɛ sɛ na ɔyɛ hotel bi reception ayo ɔmo tena hotel table ho so bi ba na ɔmo ayɛ frɛ wo sɛ wofiri he na ɛbae wo telephone number yɛ sɛ wobɛkɔ nɛ ne abusabusa wo ne nyinaa ane amama room number 6 room number 8 saa deɛ ni bi ɛna saa baa ya wei na ɔyɛ na ɔkyerɛ sɛ adwuma yoni mu no papa bi ɛne saa hotel hɔ no wɔyɛ regular customer ɛne wɔhwe amanfoɔ paa enti ɛyɛ ni wagye gɛ ne koraa namba ɛyɛ nim ne dada wagye gɛ ne namba nti wɔba no ayɛ maame nipa so asi ni o ebia room 2 ɛda hɔ ɔsi o ɛwɔ hɔ ebia room 8 ɛwɔ hɔ ɔsi o da bi ani hɔ room 10 ɛwɔ hɔ ɔsi o ke ani ebuki to me hɔ saa bia na gɛ no ɛne bra no ɔmo yɛ na ɔbɔ ɔsi dakoro ɛna bra no ba bɛda hɔ na nipa na ɔtwɛn no wama enti ɔfrɛ abaya ne wɔ ahoma so ɛna ɔne awura yi di nkɔmmɔ ɔne ni di nkɔmmɔ ɛka ɔdɔ asɛm na ada asɛm yi bi sɛ wɔyɛ ne lie nso yɛ naada ɔdaadaa abaya n'adwea na abaya ne tito enti bɛyɛ nondu baako di mu na ɔkaa sɛ o ɔmmerɛ ne nsa na wo nso bɛnom deɛ maame ɛna ɔso ɔbɔɔ nsa bi din ɛyɛ ma nsa mempɛ sɛ mɛbɔ saa nsa no di nti ɔkɔɔyɛ no na ɔso o kɔfa wo deɛ ne berɛ a ne nyinaa yɛntena twitwa nti ɔno wotwa ne deɛ na berɛ a ne nso wotwa ne deɛ afei ɔbɔ weyanom bi ɛba saa ɛmu ayɛ dɛ yɛ nyinaa yɛ tiri mu ayɛ yɛ fofoofo dɛdɛɛdɛ yɛnka na ɔka aba yɛito ahɛde ahɛmmerɛ na pai ɔde ama no sɛ na awura ne wɔ ovulation kyerɛ sɛ ɔwɔ bad period mu ɔkɔfɛɛfo wato kusua abaya yi nyimuya owura ne sɛ nyɛ mmea baako pɛ deɛ ana ne gyutumɔden ma hwew baako pɛ na obi a wonim sɛ me koraa me ba akɔhwie center na me ba sɛbe medi obi ba na matumi aka mo ate aseɛ kyerɛ sɛ obi ba na sɛ obi nso nka ne ho a wote aseɛ ma ne hwew ade nti da me nko ana ade onyinsɛn ba bɛhyɛ me nti megye to mu a ɛnyɛ ɔbɔ abaayewa no awo akwadaa no nya mfinhyia num setede krakye de sɛ wɔnyi da sɛ wɔno na ɛwo akwadaa no ɛnɛ abaya no de n'ani ho hantwo na asɛm wei sɛ woyɛ bɛrima ɛna towa nka wobɛfa ne sɛe woyɛ abaya na asɛm yɛatowa wobɛso mu sɛe ɛnɛ saa asɛm wei yɛbɛhwɛ yɛbɛhunu baabi a susan no de borɔde hono no bɛfa na yɛhunu sɛdeɛ teɛ ebi so tiri yɛ papa wɔ ho ɔbɛwia ɔnyam obi so ne tiri nyɛ no baako pɛ pɛnyɛn ne dem obenya kɔ ɛnyɛ ɔdɛ ɛno yɛ ne ayɛ a yɛho nsuo ɛhyeɛ no ɔbɔ adeɛ sɛ wodidi a wotiri na ɛnyɛ mimi sɛ nti yɛ a ɔbɔ yɛ a nam hwɛ me ho yɛ ne wotiri nyɛ me ɔbɔ adeɛ
wo yo ba kra na untumi nyam na me hwe ba ko pe obenyam ntime sese no ma fa me ho adwen yeah we be wia onyem okori wan ko pe ubenya ko enye de ye ni a ye hunsu ye sa no fra untimi nkan straight o we as wa fra hello nana net say nyam ya dom me so na so ye kakra bibi o no ye kakra de enya me da de asema se na no na me ho ye me basa me ho ye basa na se me yenya malaria no na ye na chese na ye de kai na chese me koto test de test ye ni bi me check ye no me hwe ye no so onya ka de test ye ni bi ba mu pe yo ma show na yo ma wom azamasi mekra odi awom se ke odi enhwe be na otwi hwe se anya ya no akọ hospital eno ye ne de emfa se no di anam o kansa no onim se bia open abu no so no ndi o ma na otwe se so na otwe o se go hospital mo ko na damu so dia en ya no wa hase o pass ma be kan kire wo yire enti ebi na asie yi ababa awado sese akoda no mfinhie no owura no se otiase a enye yie enum de won kwagie me de sa de nka me wakwagie de sisi a awia yi akora no ho ya nika ya bebo ho nkomo ma owura afefe akwa aba obetumi de won sagu bibi ne so fagu teburu ne kura so na mo ano men ha wate odi de se ma owura pacho mi di Philomena potenge nka odi ne ho pacho de na de ne kan odi ne ho Philomena na dabi nipa ntumi nyadin baako adwa Philomena akwasua Philomena sentina nka me amede potenge ne soso ama wate sa anyom ne da pacho an enyiwa ha pacho an na udi Philomena no sa anyom ne baaye no na manfo mfa mfrɛ dabi mi Philomena bia minim ni bia mi hu am de potenge ne beka ho enyiwa ha po wante sa anyom ne da metie okay ufri he ne bai Philo pacho mi free Santase kumasi ya Yaw Asante pacho okay asembe ne de waba yenim ha kire wasebu kire ye entu nsi mfimfini kire wasebu na mentie asema amedi ndamo awie mikoshia owura bi biewa no mishia owura bi na wo Santase runabout utwi anwaka tama mishia ndie no onika ti wona mekeka ya ekira meti asema na menene betena ye no onye adwuma ti menene tena ya kodu baabi afedie na chese nyame ya doma menenya ka ti onya ka no 29th October yi ene be ye ne 1 year onya ka no be na menene wo ho de no onika mishia no so no onika 29th October yi ene onya ka no 1 year pacho an ba wo shia no no onika ena ote ase ne tena ye no no onya dwuma pacho an okay to aso na menene wo ho a ntime so na me ye sport ti sport ru an be ka say wo gene sport na ma gene customers ye kan ambaka ti na de chance e wo se mi free ho because baby ano de nsam na nam na anu enya me so mi kura ma nti na me dwene me ma no ho na mpaki kofi ti mi kofi na mka chu ran se mi kofi me dan no so e single room me so mi kura nkwala ti mi ntimi ne won kwatena single room ko no ka dem se Philomena baby akọ mi shia o me da runabout ka se mu mi nika ye adwuma me ka free mi nsa more than 1 year ni e ko 2 years ni nti mi be shia wono so uyo obi a chese wotemase na satam na no eda be kwa runabout no na wo yes Santase runabout na wo yes sport no be da sport ho ana no hwe ho na me ne nkwala na kofi akoda ono be da sport ho hwe ho na wo ne nkwala na kofi akoda okay nti kakra na me ye se nipa de etire na nya bo ofre nti mamesom embeda sport ho no bi ena mbeda ho no bi nti den kwala ne ko defie na wo ne no abeda sport adadie na usuro nti aka se trenya bofre
because emma de ye adwuma bosia na ye de ye ti bosia na ye de ye no wanhwe yi a obehu nipa na aka se nipa yi de wada suban bi a kyere me na akire obehwehwe no na wuhu ti na usuro so obewia wo ti me beda ho no bi na enye se bi a wo bepa yi aye e wo ne nche se obeda ho a e na obenya kwan aye yi nti eno pokura de na enye no nasem me de se de be ya metima protect me dwatire no eno na me edwene enya homa kye de na wo pe bi enya baabo nti be beda ho no bia nti me yale ye na me kofie nti me kofie na nkwala ne da ho no nkwala ne da ho no no be wi nkwala ne iPhone so mienu na me yesem nti me ho to me na me yesem ne saade a nkwala ne mrafie na me ma sport ho no embetena ho enso na me yale a me wo hospital no owura ne hwe ho no mo kama e ma me oton ade kama se mboni dimboni a nyam betua me ka o hwe ho no mo kama bikoji low 7,000 o hwe ho no me etimi tua loan wow enti e ma me nya gidie wo no mu se o so oni ma me oni papa me so me ni ma me ni papa enti si ahia dia a yen hwe ye hu ye nyina ye nibi nti yen hwe hu ye se de be ya ye hu ma asem no de pe asem de tu manim na bisa na se akani be ma wadu se wunne yire no so eni de ye no kra me no ba bi awo be ma anwale no oba no so anwale me be ma na e ka sa nti oba no wo ba bi ade sa abre no no hwe sport o nyina no nse wo pe no ase me pe be na me nti ase e ma no enti no da sport ho na wonso usuro be da ho ni bi nyina no nse wo pe achire ene ono no se me pe me free hospital na baaye no ene o se no ka e pe na asem e de to we ni okay nti wo mo enam wo mu so ma me di hu no ena mbisa mba ku wo mu ne e friend bra kwa me mafa ne se minu abe ma nti bibisa no si da bi o mu ne na tena e ko 4 to 5 years ni oba bi ama ho no bebisa na se no obi aso ma ho ne be ka awale asem ana akwala asem oba bi aso ma ne nchen ti omu de omu ne nante ya che omu hu no oba na mso me de me ye hohuo me nina eni agya enti dua bonti me sonson me ho ma wo be ma na me ne wo ye no wo ho no wo nwu ye be duabo ni nti na mama te me ho me ne na sidan be duabo a me suro ni nti me firi ho no na maba be han obi dan na me tim se me hwe me ma nti akanfo ni de 1 2 3 emu bi nya akanfo ni bi oba won ka no kora ne nkyerɛw na odi nyoma hinta nti wo behu na obi abo wachi obi abo dua wo wachi mema no akanfo mema ni bi so obepewa on ka no kora ne nkyerɛw odi besiew se me ni yire na me nwale ye afi na me po oba wale ana me ni me yire janso no oba na tedan no oba na be bodua on be bo wo ani mo bla ohene obebo no wo wachi wo yale a yensom ye nkombra ada wo be yetim no na abusuafo no de na adwene beba ne ho se mo me yemfa akire hwe no mbe hu sese se me ka chen se me sonson me ho me ewie mu ni eno osu wono de wanwale wo ba no nti me ko so ne na yonkofo no bisa mu ama mu kan mu nokore na am se ne sade a se me no betena de a gi se me hu abusuafo wo ni ba bi da be me de me wo ba bi da nti me ni wo abusuafo na me no koda na ade echi na waye funeral a ehifa na me de ifa ye du ye choka me kon ye sha unkomu mame nti me kon ni sha eno osi yo me bono ti nipa mienu ba mu bi asana nti ase ye adwuma nipa mienu ne ye hwan nom ne namfo do ma na abusua nipa mienu no anti amene ni tifie ono so ye novna ena ne yonko driver ni bi a no wo pedan a edan beda ye fie ho no ma me kire nse dan abeda ho no so abetena ho bi nti me ma omu mienu ne ba mu bi asana wo de me kwa akokire ni nua ba e wo pechi number 2 okay no omu so omu krom eye chopi ase chopi ase pechi chopi ase we ka san ka de engani ni fa kro de ni enka wa huna mane we chopi ase number 2 wo de ko antwo krom fa pechi number 2 a wo chopi ase bi so she pechi ho sa eye bia twia pia na sibia ye chopi ase ye de toso say ni ngoro na yi no nyonyo no wa antini enya bo ase twia oba de tia me o se pechi twia no
kai no oba eye he kapiase me de me nimu kapachina he kapiase me nimu kwan no so yi pachina matena nti o mu chem se pachi twapiase eno ano no case close we de ande wo trabo ase kwa so wo ase twapiase na wana na agi din yo nye ho se si eguso ye hwehwemu o de yenko nyame hira so na twapiase pachi twapiase bisa na o kire se ne kuro mu ne ho am se gi se me hu wabusuafo nti no nti ase no o twetwe ne ho o peso hu na busuafo no afena ehu bi abome na msi da bi we de samanya na ntina ho ma me fofon me da ne me kwaye me ba pa di o mama asam so a nti se wa mami ehu na busuafo de a ene e mintimi ne ntina so ono oso woni ba bi akọ na mse ne woni ba bi akọ de a me mekọ na me jadan na ma se fie wura ne ba no onimu no ono be kan dan ne ho asem anu maka ena eja wo ye ya na nipa mienu ne bam ndom se kwame eye no kre oso oba wo ne be chana de no onimu wabusuafo no na de chena asem fufuro besi a de asem ne ye ka nti mo oba ne ko hu wabusuafo no see you ena Sunday bi wo je ne master pickup no family na me ne koye ko pechi number 2 we hono na ni nua ba ne tie ne koye ne kochi ano ni nua ba ne hu me na ni agi no se kwame fura bro chira na no se de bi no se enti santa se hono no waye kama se no se na sister no so le be chia me prensa so wa ma kwame na ye no bisa me se we ye die ni na me bo me try pe chire no se me so me mani bi pokra o papa so ye siremuni na o de o mu ye banafo am see you no se kwame we die me ntwentwen so ansa na maka animu ya kakra wo no pe na me pepenyimu nka me ho ne enko hu oba na busuafo na montena se wa asomdwi ko bebi e wadu na wo so onya oba na motena wa wo ba ku nwu biom e na wo nenam ye hu akira kwan be ne me hu no mani agi timinim se mani agi de o ma me saman so ani agi na eja etena si didi nkoma na ma me ne se ma me mfre na kuma me mfre na aso na wo mu ka akire ene kwame no nti kwame de ode na ye ne bapanyi na msiu ena mso me ba be hum because one me neti me ne natena eko 2 years ni me so me nim na busuani bia e chena nko dodo ye de bibia timisi nti me sere na no msiu ena mse ne ono so mpeda no be hu bebi e wo no siu ma me na ntimi ama ti wo ma na efia ye timu no obepake ka nti na lady bi pamade e wo fie nanim na lady nso obepake ka no wo nanim ena no ntokwa yo ena me pata na mse kwa menya abotre minti na wo ba fia ti se lady nsa wo han dan wa ha me han dan wa ha ni su minti na wo wa ha nti wo de emfa nya asem twaso no onua kuma ba ko pie freedom oba no odinatam seseno asam chesensema ni kwa se o kacha ni ba no ababa na opamade na tela ni nua onua kuma na woseseno oba sebe sa akani ba ni kwa se wo seseno kwase ani ade no woka na kwa mbufu no so mo fa se chen opanyi udi agoro me bo me nsa no so me de kura si akasiye me de bo wa wo gina ho to wa wo be wo ye lo to ji baby enti nsan bie wa no ndi matam bi to no mu di na tam am twetwe na mse kwa mbetena se nya hwi sa na omu de ye me wa ha na brepa wo ho wa be ka me hu nyame aya adom a wanya ka yi die nyankopɔ ya adom na wutimi twiko wi afe na enya dia ye benye sika kakra ne afiri ha se wa wo sisin pokura na wo benya na ye kwata plota ye be bota abodan ye dem senso ye be kwa han bi go ba bi for the meantime enti nya abotre no so you wati eto hon ma na ga na sa to amane no e no sole ye ti wo kono nam ko so ni sisi e de me sa di wura na jinsi no nam twen ne ba me chise nam se kwa me enko kwa wo beto nsa enko tija na afi de opamade no no de aforo me eto to me hu rough nam bisa nam se Mary anya me no na anya asem o woni ma hukani na anya asem me so me makacha o se American wano tum ma hukani no na me pata ne se kwa mi jai ne sa ho otoro de pata na utie na wo pata no na me pata no na wo de ba me sui aden wa to me ho sa no no so ne ne nam fofo na na ete ho no ma wo mu no msa to me ho sa na mse Mary aden wo ye junso kuro ba na e ho na Mary ni pieye o fa mechi okubo dua no so obo no na me ba so gina ho no be me ba no no onim se bibi sa si wo fie no onim se ye me to hu so wo hwie nsa de kosu abo ho no
na akran bisa se maame de na wo ye no odu gate ano no ote me kasa no se maame no aboni dua o se ya ma boni dua me de mo amoye ne ma ne de adase de obetwi fun afre me de ne daase wa e be fre wa ka kire o me de o daase na akran wura fie no o se mere de wa na ni dua na ye nyina ye na wo fie ho na mse me ba jai ujina ho ye nice guy so udi na chi a odi bibi wo wani a wasa o life ade form ti wudi ye jai kuro no ewura so wanani dua na anadwo ye bebo fie ru amane sa ade echi so a ye de bekwa akoto kuro wura ni na sabi eya na akanfo num bi omunim kasa obi na o siteni aboa mi ntue dua mi moja nye green mi moja nye yellow nti wonya abotrema obo ade na ma ade panchi ti fie ru ane baso wo fie hwan na bie na no ka saa lady no tani aboa ti de bia o mu kan so me de me hwe ho no be saa da no kwan a wo fa so kan na mpata mba na mba ne ti ase ti fie ru aba no kura fun na obegina ye nchen nti wo frɛ o papa no papa so won fa fun no ma lady ni so wonye ena ode to speaker nti na fie ru ane record fie ru ane so wo wanche ni kuro mu ne ho nti ho no fie ru ane so record to record kasa ni nyina na ode o se fa fun no ma Mary ne maame ode ma na maame ne se no se maame wati asema obana ka wo se ai ka chen so wonna wo se maka wo so wonna no so wakanti ubane so wonna ni to waja ne sa wo se no se mebe kuma si o kan hu se mi fie na wotinu efie no man twa blog ansi me discane toye me to se nipa na mbetina mu nyo ma somdwi na se mo ba be kunkum nipa wo fie ho na de na mo pa kire nti me fie de me ntim ni odi ewu ntina fie ho nti so ama obana anane a me ba me di musika be ma mo amako na mere na jifun ai betumi se mankuna mi nkuni pa bio ena ja se du abon fie ru ane ba ye ne trase ne kan ye nti e mo mu chi kwa me ne ko tu mu wo sofo lai ena me frɛ ne ka ewura sa na dwo na ka ewura ne fun adum ti ahoma kye ne be 3 na me frɛ no ena me so wo fa se ni na asio no se filo aden wan frɛ me enu anadwo no na me se na me frɛ ofun so ne mienu nyina dundum no se ampa okwa yie o manso ne phone so ni nyina akọ off obedu kuma ase no so light off nti odi si charge no okoda so mu sokenia na am se o so full light no see you ene me moa me ho na o mbe family enko na am so o ndi kan na me ne nam fufu num bi ba na eja ye koye na papa no kodidi ma na ye man bill ne ye bae nti na ka ni si bebi esi no na fieru anu so e ba ne sa na adwuna o twa ticket ma ne yere ma ne full bus nti oba ne di kan wo fie jae oba ne bedu efie be 9 o'clock ye ba 10 something ti e ba e no oba ne nam anwea ka ne ho se Mary ade na nipa num bi mu ye wudi samsi bebi e ka yi si e ben o store watwetwe asama akoba de abodua bebi e ka yi si e ben o store na akova o store ade na motisa de ni dua no so awo so wonane ena fieru ani besi ye ena eja ni ka che fieru an se mi fieru ayiri ni o e ka ewura ani se mi fieru ayiri ni o na o che an eni ewura fie nti na maame ni buefu a wo kasa wo se ene wiase na aye bonsam wiase nti yenhwe ye yetifie ba kwa ye funu kroma ade nti die mpa na wonu abetimi de aye wa obefire nsu aboni dua ade de abayisam no no ge ne ka che o repeat kire fieru ani se wo se waba na wanka wanu antu na obeye wanu jejirije beyie de ye ketuwe bi wo mani so mimi ye nsu enwe hima ne fie wura ayere no no o kan sa akere no oye ensu a enwe hima ena ye nyina solo ko fie wura ayere no ne ekopata se anti twaso eye nti ye na fie wura ne frɛ ye bisa na ye nsu akodu no se ano so o mama kwa me ne bi ena kwa me ne gina home nti ebo be etu na fie wura nse ene edua na wo bo na wo so wonane no ye nim kwan a wo fa so bo no ena asedi esi dan edua no ye mu bia nim ho maachi nti wo mu me enko antoa na kwa me ne jeep ne nti ebedu se ye kwa antoa no na wo se ne car no fuwa anim wo mbetwe fuwa anim nti fuwa anim nti wo kobu fuwa lagum nti ebe ya ye nkonko bisa de ebesi no ade echi a na one yakọ ne esuyo na me ne fie ru ayere ne ekọ sumankwa ahini fie ho
Cheko no mbusa ye na test ye ne boy amane no msi dabi eye duabo fon no abo duabo tantan se wa obetwi fon afre wa ye be ka kire wo no do da asan enu nye duabo tie mra na ahima ho ne ba asante hima ho number report oye no mu frɛ wo nti ye di dwuma no e ma na ahima so ma ne kofu odi yanim me ye kwantoa ekodani dua ne ye bibia enam wo kwa me so ne ebu mi dua afede me no atena kodu ba bia ase maye slave na ama no maye akoa na ama no ama be ma no kwa me no wafa me se me ya akoa tam ope no obebe fie bedidi drivers for no say wo makoye mienu wo fie ho no o mbedidi koda na me da so te ho twen wo se obeba bedidi ansa na makoda be ma no kwa me no so wonye me ho ade nti mehwe ya nti driver ni ba ko be kan ho maye driver fo mienu wo fie ho no ma o mbedidi koda ansa na 10 abo mitimi tena ho 11 something afi na oba mma se wu nsuo na mama waduane amuwadi tiendu se me koda no na ekoboto 12 ana mehwe ya na mse Dabi ke bibia no makeka ko na ani anyan nti tam na wo de ba bedidi ni de se wa mantema me se wu aduane asi ho no makoda no ma se wu nsuo asi ho ba na wa fa nsuo akodwal no wadidi nti ewo ma na mbe yale ye me bowa mimu nti nsuo to sa da na no maka banku na me yese kwa me na wo we na so ohwie lodo atasema so na mse 8 abo e kobo 9 me humi a ensiso nti me kono maduro no madade na ye gate no wo mutum nti wo ya ben gate na frame na me do nyoma nyina besi abonti nti na aduane ye ho no mo so kitchen esaso nti nta franketin bia wo muta wo fridge mpa wo spray wo ho no ma the other kitchen ye spray wo mbesa aba ti me chichire aduane wo robes na mde gu basket na mde esi bucket na mde pan de butu so na masa ni nsu yesi ho na mde nyoma aka na me call them nti me dade ma nso wa bie pono na obi di ne na pempempempem me wo empane so timiti meni na yo no na mse kwa me waba no one frame na ne buofu kasakasa edi atam na mse kwa me aden ye nya abotre na ha ye compound house nti nya abotre ai on pesa ansam fun no aden nti na me di na aduane esi abonti amaba abedade na mse akwa no nim se mo nkiti bi wo kitchen ho no bi se wo no nto aduane ma wudi a ubenya yale samu ano so omuntesuo na ye poison nti na ma chichiri di egu basket ndi abesi bucket ma butu so ho me so oba frame se me frɛ o ka che so oba frame na den na wo frame ya obu ofusa ti wodi atempie na me di nachi opia no ma aduane ne ne ayi ni nyina ne pan no ne nioma ni nyina o to ye na me huru ye ne koto baby nko to abo na aduane no banku no na ya die nkuruma nkwai nkuruma fro ye ni ade ni nyina nko to abo na uhuri na ko bo wall ti me san ko de na me ko fa bed sheet na me di kurume na me nya jacket na me tutu punu ni nyina na me fa me safo na me so kwa me sese de wani ya atra wani nton de bia se ya ni ngu ase sa compound house na ogu mani ma so wonya me ho ade nti sese ni de mintimi no ntena bio de wo ye no wanse sa usubanya ai enye sa onu ade a ne buofu ni se me di na aduane aba besi abonti na mse na mo na o mo inside ho na ya abonten sesei me kitchen ano na me di esi ho no stand ma bobo fridge stand kesie bi me ye sport no me fridge no me di esi stand kesie so nti me ba fie me sa to foforo nti dada na me de wo sport ho no minioma sisi so me di nsuo ne nchanse me huru nchanse mu ana me di esi ho no ye cross veranda na kitchen kwan ya no kitchen no wupi aba abontin se ya kitchen no kwan ya no me fa se wo free wo dem na wupi aba abontin a kitchen wo ho enti kitchen na no e na stand ni si ba bi esie no obi wura fie ho a obehu abie so se bi opeso odi bibi guma untimi nyesa okay anu okeke kasa kasa nti me de ma kasa na me di na chi na me sesa anuoma no sesa me nuoma ni maduane na me bi kitchen no na me di kosi ho no na odi atam na me pie abontin ho no ti me pie no osame afi na ne kasa no na e do so dodo e wo soro atenie no wo soro na me pie se me wura kona bim nti me wura kona ho no de kasa ndi machi na me se kwa me nyamie no kure ni to be frank me di buo ma won so wunhu ufra adwuma ba me yi won paboa ma me sansuo ma wudwale me ma waduane sese me yale
me bowa insi so memfe nsuo so agugu nti efom anwuno me hili fresh air no komi mu a na me ho mete na mma kwehye de na weni abufo gigigi a wakasa ha ugusu a wo kasa no mempesa so udidede we di machi wura kwana mu a nyame anukure ne medwiri osia agu wonu memfa ho ho o ka sa kire no ade utumi boda na bi mintime mo no be na aka so obedwiri ne sia agu nanum wo de de obedwiri agu nanum mefa bo ade adwiri ne sen sa nipa no woye wa na ade no eburu so enti wode wa ho de untimi pokura na obeka se de ubetima ye bia wo beye wo beka nti me ka sa no no te san nti wo san a wo frɛ ni mate ni ni se kofi faka ne bla na me nko bo night me nan da fi me kwa ko bo night na boy ne de ka ne bae na me suma pie firi kɔ na mu a me be wura fi na odi ateme ho na ofre nsuo na de bo mi dua hwan kwa me ni bo mi dua na sa ta so na me suma fun bele na me yi phone na me receive call no enti de me metiye no dua na obo me de me metiye no wo se pechipo na antoa na de na eka ho no de ene de ma ante be de metiye no eye sansuo na am siu kwa me so wabo me dua de ene me ntimi no ntana be ko dan ne nya wo na han ma me na me han ye na wotim na mo so ame abo me dua makwa kodani sa dua no wo so wo san abo me dua abra me kura nkwala obo dua de sei o sei me monsi obi adin fanhye ho ansa o sei me sei o ne metena ye no onye hwe maame nti so no na to nsuo amama no ma nsuo akoso ye nkumi nsuo ama nkumi nsuo kodwo nkumi saa no okekan na wo nso bie wa no ka kire ne se one ne tena no onye hwe ma me so otiti me dodo nso onye hwe maame ena hwe no so wonto obo edan a me ha ya me ne ukoda mu wonto obo obo nhye mu onye me ho ade ena ma so de me so lebeto me na na national anthem waye ho ade asi abrosan ma so kodwo me wale upokura pokura wonto obi maame nti ende ye national anthem nti ebetima ba na se wobetimi ni mi atena 2.5 years na wato nsuo na me numbi bibi ade a wonye maame ne de meka se wonye maame be nye nsuo ena wo so kai se me so magi watena 2 years enti maye bi ama me toma wudi toma wo hye toma wo nom na se nsuo a wo de be ma me anom no wo de anu nu gina so abomidua se duabo na wo de da masede a mintimi no ntena enti case ni obomidua ne Friday ti ade achi Saturday mi wa adwuma ma na ofre mi na me fa phone na me nim se bia obepa acho afi na ne kasa no aye threaten no threaten me be ma no ai kwa me no na me se kwa me wo drive wo se steer ni kura kofi na me se nti kofi ti won chen na wo frɛ me kasa anse wo se ai na me se na wo nam he wo so office road na me se o ka hu se du otu amana no onu ani tom me de nyame wa hu se maye mafamu fa maye mafamu de because me ye hoho na maba kan mem na mba be di pa upa na se me woda bra me da me ma jiwa kan ni ba na ba betena me nchen na se ne duabo na wo de damasia e wo bo ade yensam na dua na wa bo me no ensuo no so o mu di nsam o mu be di asam asana ebebu abom ye bu abom na nsuo na wo kan se so wato nsuo amama nom da manom nsuo pen wato koko amama wato mo ota amama amanom enti mintimi kase dua no enyame demo wo ya bubonua mintimi ni abubonua ntana fi se me yo ba atan na me ka se wo se ai wo de dia bano de wo behunu ebe yesesini a kyerɛ na me se saa ebe yesesini a kyerɛ mo mini problem nti ade achi Saturday anwumre me frɛ adwuma bae na besin ko asɔle na me frɛ no nti me pon asɔle na me frɛ no se me kɔ baabi nti ni nyoma no meyi abegu stand no so stand na me di aduane no besi so meyi ni nyoma na begu wo mbefa nko na mintimi ni abobonua ntena ti so opeso ne metena de wo mbeda ni dua no koye me ho ade no okumi a ne mehu se watome ene wakun wato odwan ne wakun na se me ne wote keke na wo be buruburu nua sa no enye adwuma because we nya wo face dua wabo uka ewura dua emu odiki ewura wa ha moje enwunu atale ehye wo roto twene wo mate ni no so abufuo nti wabo ni dua nti abubonua pa de mintimi ne wontena pechi ho no makwa kwotena ho 3 good years
no mu sukuru mu wo ehu mu peduabo so matena pechi 3 good years obi a mo medua meni adamfo wo kuro no so me sole aso dem na me kowura me pie fra aso dem ma me kom dem me firi me dem 4 o'clock me tika mu me ba hello fm aba beton me force me kokodu fie na aboten ne nti e ma me tu firi pechi honom nti na me didi anajo ma ye kakraka obi ehu me o se why kamo se na yale kakra be bo me na me hu se nyame na age me nka mewu because anajo didi na mo ame na ma me tu firi ho nti so wabo me dua me ntimi no ntena se ye ka se dua no kwa me adane wonane ye onu pokura de o si ni refi nti obetu me ka so wonfa na ni o man ko no fa ko kwada so hima fi wosena damfo ne ohima ne nana no so ono so konkran ya wokodi ni pa opa nti wokọ ohima ne fi ho no ena omude na damfo ne dan ma no na wokọ hwe ho no nti ye ho na no wo ti dua no obo ye di sei nie dua ne de 4 months nie abosome nan nie enti wotu kotena kwada so hima fi no wo wakọ hoda me nie nti a me kọ ho be enye dua ni nti na me kọ ho ofiri obeyi me ne nyoma ne firi me stand no so Saturday anwumre ade achi Sunday no ofre me no se Monday o ne me wonkomo na mse yo mate ti Monday no ofre me se wo kosantase akotodokono no todokono ni wi a o ne me wonkomo beba gate anu no mapi aba na me ni na di nkomo no na mse yo mate ti wo kotodokono no so obedu fie o so amedu fie na ne ka wura na ma police for che no sanso wo free me ho no kotu ni ka wura ne ka so de kodi krom chopi ase anwea ka o de kodi krom chopi ase enti ka na o de ko no kofi job so ye ho no mo kwan no enti amana da ka kwan nim won ko ho no onim na o de ka ni ko num ti ka ni animu bonat no waye ni o ma bebere stay wo ho enti ama wa enti mi antu ka na nko tank no so say payo so no na twi diesel wo mo ene de oni ni nyame ne ka wura asema enti ka wura ne me ye be chi ni Monday no mdi nko tu mu so folai hono so okodam wodamu 2 months 2 weeks wodamu 2 months 2 weeks ansana wo nya bill ena ansana wo benya bill no so me kopel lawyer obo udua na chi me kopel lawyer because me ko kwada so hima hono potenge nana obo udua na chi na me ka wura eme che no ekotu so folai no wakose ne ka wura japade se wabo udua waka kire nse wuntumi ne ntena abobonua de wo mpe onko ene wokoda mu no wo sa akopɛ lawyer ma no se lawyer ne nkoye dey onko sticky bill ma no sanse wabo medua wo nane ye nti wo mpie mla mbeda ne dua no onko ne baabi me de me ne ntena ne kyena tobo nansu dua na wo community nana sa obe fa ne se magimi menka se wagimi media mesro me ade a mempe wo mi wiase no ja menka se biem jai mi wiase wo ho ade a mempe ayo obi a ode wadwen kasa ma obi mi sa de mi chi me ma mi abna mi ntade sa me kura me pugui tie me memfo wadwen enkas good ma memfa nya futuo ma o ma e wa abonte me hwa de awuye ya sei na wo pa kire nti mi wa anya sa na baby a nipa na dwen nam no enya sa o ya sa de na ajai enye moham enya wo de na meka filopotenge o ya sa de na ajai na nye jai mi hwa sa de we ya no ade na dwe guhu aka kritia ene sei nti na ene ma wo ye sei unsa onya akwada jai sadia nenye jai menye sadia ni bio mfa wadwen nkasa maubi ayasa radio adwuma ya ayeye na opanyi nim so wontua okaye o radio mpanyimfo na adwem bode ne adwemfi a ewo omutrim nti ontua na adwuma ni kaye otua na adwuma ni ka ebia 3 million 4 million no ama na adwuma ni ka 5 million ohusa na adwuma ni dress good a o se akwa ni fili okay
ada na mintua ne kaye na otumi hye atade hye mpaboa kama nti ofili okay wo ye panyini na aye sa wadwe wo fom you don't think proper wadwe wo fom emfa wadwe nkasa mu obi don't use your wadwe you can bro for say mind to talk for somebody. Don't do that. Menya sa mfa wadwen ka bibi mfa nche obi ano wabra nipa no nya sa na ebie wontim sa de we nipa bebre ye adwemfi ni adwumoni a ewo nipa bebre trimu nti ohu se na adwuma ni koso a na ene ya edi adwo bro o te sa bi memfo adwen kasa mu obi bio Dr. Mankwa akwa ba ye ja akra o ho te sai o tweri ampo Nyankopon da ma me ho ye ene ya dwada no kwasem more fire ewie na o twena hyese ahyase ya transi ye meche o tifo ma che wa hwefo na no ma mi abrewa bi ne baba ha o no kwasem na tie se nka mi wurafi me yafo ase da adi o kafra na maame no ne ba no anyini kakra ya memfa ne se nka ese maame bia beyi ne nsa firi ne bato a sa abre no oyi ne nsa firi akoda ne to yeye no kwasem pa ena one ne yere ne tie wa wo mienu ena oba na frɛ maame ne se ne ba ne yare na maame se ehefa no wonfa akoda ne nkoye na afidie ya so oba adwada ya yedi nkomo dwada yi ena ote wonka o se okay se na Krobea ne Dr. Mankwa edi nkomo de a meko se ose akoda no etumi be gine ne ti se bibi ye no no ne se guniti no otwajo nyame adom ode ne ba wonchen na se waduro ya wo ka ho asemi maami abrewa no onhu de onye me office yi ase wo mutu ho aso wonna ho aso wo muni nam se maami sorry tena se wo de tena konwam osena na Krobea papa ne ba ka kire ne se medanase se ye ya ye ka sei enuoma ne ba ne fam wotire ni mu de ne nsa guniti twa gyaadwo no maami ne se ni nyina akoto akra we de bia na ase wadro aseda dia na isumba na epenyame ni nhyira mo ya Nyankopon nhyira bi ko Nyankopon nhyira wo amen ene me janam de abombo ko nhyira de me nipa kosoro pa aseda de Nyankopon dia e awurade na ndi da so na ne dia na akra ma me asem o kana me ka akra na me wie ma cha me dofo bi won na asem o nu susu ma no me kura bi susu se ne nkwanti na okope lawyer no de ma no kani na so ne jano once baby ono di susu fa na bia me kura me so nsu a on the nipa nsu di atam se yesa da bi difo ayesa obi a wade ayira wo kura e bone sin do fa wade no ade an bayira no susu se nipa so masi na afa e bi kura na nyon kura na yedai e ho na ano ho na atumi ye bone wo ho nti a ye nsusu ne de tura bi wo ha ya na wo kan ya na wotufu wo ho pa bi ko ma ye bone bebre akura meda watiefo ase na da bia me trase ya na me da nkrofo bi a omu fa number no ba omu ma omu kire e from sa kire kwan omu kire amanfo kwan owura baako miame onko baako e friend Mr. Wiafi wotompa bo wo kotwi wo kire amanfo mo pa ba oyi ne ho adi a kire me no de maame bi ba ho se de Nyankopon nam na ho odin so sa maame ne yade no na nsa no ba ho no kra na ni je pa doctor da bia ya na amanfo me kire mo mbo mbe ka se wadura no na ba wo de mianam de maame ne bae na maame ne so wonum kokko aduro no ma bia piepie firi no honam no won se kokko no timi sie nipa mu na no na kofa yade yahodo bebre dai eba to sa bagi aduro koi akra sa papa no me dana se pa na misa sire Nyankopon hira ma ne se ne mpabo a woton na urade nso na tufuo mo na da bia no se de wono afa me nso me dadwen ne me hawato ne ho so a wo kyerkyera manfo urade fie kwa no Nyankopon nso mie kwa ma na bibi o bia enye yi wo urade di muti ame akra atrase da bia on se me se yentimi nkasa enya tire ho because tire se kokrumutie ayeso otwedu ampo Nyankopon yensa ne ho mopo ma ne nyi tire ni padua ni nyina ekofa ba nyina etire da bia me ka da man ba ko bo bagi adu so doctor watena se ya na wasi mitina na se wani no wasi mani kura mitin sate na mani state se eye me ya bo gi adu no wotwe no last week of frame adanse a wodi no me kura da hafo kura da omu ni adanse abrochirefo na se bi omu tin room no omu hu se sa bibiduro de Nyankopon aheda sie hira so e de ache ya bibifo ba ye na adu ba bia
abefu nsem ti ya tuo no papa ye dey egu me so ano pa ene sei me so ya machi manka atwade manya tumili kakra me de wafra mu anopa na no maboma de no matras because on ma nipa liver ehho ye den ukidin so bo ho ban ebo tese oyam ade ne de ebo ho ban kasa nipa e sori ya no mabu aye nyankopon de ache ye ne buo so nhagya ne den akra wo mo mba me ho no me mo maduru ade me kire wo mu no mitimi kire obi aduru abi abo kakra ya 3 cedis ebu abe 5 cedis 10 cedis no akoy na ne ho ato no umpo na apede yen ena ready fear bad center Dr. Matrasi me no ba ne itudwa me sori a wa ha wo mu problem wo asitira mu dadwen obi won so wo hia se de Yesu ka so asoma me se me cancer mpanchire hin afo no so ne sa ho kire mu aba edin kura se de a otwedua mpo Nyankopon de onimnema nti me sori afre me number ne 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 number tudwase afa da hia do obi anu obeto da na ebia na wo chini peme ye nka doctor wo kan oni obo nkomo bi na mde mnim sa me ha wonim ene na ha wo ya beto nka menya no ba nka mepe sabra na ho kirewo enti ebo ne se ne se ba bia tekura wonni bibia na do fa bibi twatwro fom wo wia no wagi pen wo bi wo no atwra gu pipa so fa hye obotom wo do kwa afa koto wo da bibia no atwra gum da hia da afre ya obi kura na akra mu so obi timi fra manajo doctor me yefun achime da ma ba ko fra was me yefun me bibia yem skotokube bonu nsuo no fa nkyere fra no me ya na ne ho ato no afra no odase awurade fie ba center aba ho a me se ho nya asori fie beebi bia adwumadie bia ko se ye awurade din na de ato adwuma so nti bibia de se sofu dwuma ne ye ne ho ebi kura fra me di for me jeso ebi kura fra me sofu me jeso bi so fra me doctor me jeso because ba e be sa mo awurade asema mo wadi obi okra na ya de nyina na ya adwendwen wo so wo feel na adwene no wo de awurade asem bi hye no obi okra boni nti na ama ya de na ya dai aba ba ya kyerɛkyerɛ awurade akwan no ho tɔ no enti atrasi wo a utia wo ya obu wase mitina me yasa osi mo am dududu obu wase asa bibi ni namu wase asa de akuma bi bom me hwefo ma asmani yiye gu ho saafo na me kasa kyerɛ mo sɛ wo de fa ho ha wo dadwen fa bla awurade fie ya wo aduro wonwaso otwedua mpo Nyankopɔn kyerɛ so amaye ya de ba ma aduro nya asa wo kwatwe abuo na me se ni bi na aba no kra ne de bia ndisie na menka na mo ha ya mgeti mama ba aku mama obi ba aku wo ho mama ne mienu bi na wo fro doctor sɛ de mitina me ya kyɛ no ya ekuro no wo waso nya accident so what twen say dey adron si wosu ni ti no am say ekuro no wom wonya abotre ne ekuro de wo mia eya enti adro no de eso ne de eya eno de anka tware na eso ba no so tuti ade ase kura se kwa wo nta antibiem na de ehwia no so de no so ye ebeboa wuti ade na asa ma wani na ye oya ne ko enka wonu mo betu afuru ama na ko enti wutiem na wa wani ye oya wani problem obu wose mani aye kokokokoko obu wose mani so twa nkyene obu wose mani na etenesi so obu wose wose nani no ade a ohun na chiri obu waso ohun chese wo hwe ade ne ben no nso ohun ne ye efuma entententen wo hwe bobo asa urombo bi ato wo ho saafo nyina me kasa kire se tutum ni kabla resfie ba center bra ba gi aduru wo ba obu anani ne de obu anani de na ye bi a obu andan ma bi kura ba so che obi sika odi sika ne che na nani e call off frablo chire na aba be ma na kwankyere na me se wo be ho a ya me ka no ma bi a me de ye aduru a aponchi bi na man de gu so no de nso huru na ni so ate wo ka so obi to obesre ba de wiase tumi na ho de Nyankopon de ahye mu no ano de wo ka se na ntwi ni kura so de pentu de ma honhomboni ntimi nwura ho na ntwi de no ma bebre na ntwi ankasa ne tonet na asa bi wo de fa chem woni tugu no ya de no ma bebre honhom nyuma bebre ba ya ba ha so hande no ma bo adisie because onyamesum ma hintasma nya nyina ne ye ka obi timba awradi for sen sa no mo nyina na betra awradi so awon kam se da bi ebre ni so enti wo hawa mane dadwene krankro yade krankro ma ya enko wo de me sori afa number no number ne 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 akwa me se abibiduro ye no eduru ba bia ye de honhom nsem ka ho no ye de samageke obeka obi besre ade bi ode nipa na wo hunu se ye aduro ba kyen se ye aduro ye wie na ye nwanwa
because mo asma for ba ha enkatie na mde be ma enkatie awiai ne ma kire wade bi nso ni nyina eto no store na de afra wo ya bo sa asma na ase atu def tesenye se bia etu asa akọ usa kwati ampapa kromba ye fia ene asma the whole mantam kwati fa dwas bia wo pomo mo asma pa dry ye fie ne wo ba sa de ne de bia kan wansa na de bidia be kan ne de atu ase ba ko na special de menka to kan sa aduan ne de no na de sa yade o sa de ada obi ba o se ne ba fia wa ye enko me ma ne so fie bi so de gu just ma so na fie na twa eno mabo ye ya on se be mka so obi nso edidi akasa ehia no wo ma ya ne pa no ye se enko takra dudu na so ma na akasa na yi ebibia ona chiwade e wona tumude enti ya kase a awrade fie oba obi timi ya trase e be trase be wie ni nkomonwie na asam no kasase e di nkomabon se wakwa nkyira ba de ma wa akoya ho beto enti wo a wutem na atem yo de yade akorankro de ma ya yenye no bra wada no obi ba mo ni na ya ni ya wa ya enko mesi mi kote aba bi wode si usei kase firi nanum e beto aba no so wo kan se obi nim so obi tencho baka se bia wo kan didi agro ba ni bri sam ane wo mo nim ane wo mo nnu adansidie wo ma bi itere adam ye samna command ne nkrata asam ho ayede no wode samna ndware 3 days an nsaka ye kasi a ye ne se bia ye ka di e bia ye di tu ye wana ase de krokro nipa bi se nipa ma ye de ye ka no kore se de adam boy bi e ba mbo na 3 days wose na Krobea ka asa ampa kwa urade fie na wode okwa wo ya biduro kan wo ba ho awa hwa wo mu ba nya hyenhyen de bebrebe obi so awre ho nko awo nya hyenhyen nyina so na esika because atamane e tompa bona ko bi free galamse ase bai obegina madamfo ba ko mpa bo ha na oba beto sa atampa bo ba ne efren supra tentri bisa okwa kokoko untimi to hendi was mintim to asa na okogina bo ba ko isi a onkro timo ke wo efren akosi okwa no atompa bo na mako miensa oba na obegina wusu ntro na nyango pa no wa buchi oba no se bla sikanya atade o ena hye obi a wahunu mesi wo bu wasi sikanya atade ena nipa mfiti akaso wadi na atade na efe wa da bi sikanya atade oto miensa owi o mo wo sa ma obi aska se no egram se ni no onim so enti ya ho no baba ho na bia wo musa bia enso tumi ni ahoɔden na nyankopɔ de adom ya de sanyar wa kase no akram se adan wo ma bi ba oba breast cancer bi ena 2 weeks ekura na atu no kuro na wu ya kan se obi obaka se bi agro bi na bisa enti se wo tiem na so wo hiania ara akram ka se obi automoto no akwa frem se mitwi moto no na me yantim na me jadi me se wo automoto anu che se obi a etwa ya no a wote on se twen ya o sa na mate se wo ti moto so nka se obi automoto ana se me ha mu so se de moto mi ba o se na so ha me ka onu se obi otwi moto da bi wo office wo hiania ya wa ya enko usuro so wo kwa koyo operation bra eduru ade achi ade sa wo fro be mu oduro obesa ebe nane wo beto wo to edo bu abosine yam bom ko watini pama na ase ne yam bom na ne wakohwe obi anu ka mu kura na ase nkura ni di agro ne yam mu kantwene sa afo nyina le tutumi kabla wadi fie ba center be je biduro kroji ni bi na me da bia me se condition wo ma bi se esi di ho adanse wo dwakase mu no o ma nya yefunu mu kuro no yefra no ulcer no stomach ulcer bra wadi fie ba center be je condition bi nanom na akura se na me ka se oye be ma wani gya na agro de obi anum yampem no so yempia so na so mo mpa agwagwa na so mo mfom dua ho no odu akofobi na so nya nam yade na ye okurankro uba miso obi kura ba ma no me ma ne panka ba ko na man di nchini tuotu anchine no man fa mako nine wa wi anka no wie na sa de yade na ye na yade na yira ebi de ehunhu mu de entram ka se wadru a ompese ubenya babaso a ye de tete usisi achi na ye se kura me ka se me wadru bo oba na me te ha sevia se ubenya kidney problem pa de oboa ni na ba ready fear yo because obi akwaye adru ayam akwashi nu ayam oyam wie na da na moto no wo se ye cheko powder ndi amanfo gitum ekotonom ba won so ati se bi na won so ayam na won so ayam moto bo se we de dro misro enso mo kwada ma doctor pawo yem was me yo surgery ndi enya bone ba wo ba me ateto kakra na ade aduro na wuru a wediem na akon yade no afa mogya mu akon atia yade no wo se ndi abon samsam da bi otwedu ampo nyankopon no na yare sa no bon samsam bia nim nkrudi bon sam kra urade na bo mu nyina nyankopon do e ba ko pe marker mu nyina no ho mu nyina e go so nyankopon bo mu entu ba urade fia ye ba mu waduro nwaso enti wo tiem na se wo tiem obu wose mato ade ache makwaje bank bosia sika na hye
bank bosa akwaji sika nana sika wo se sika wo so odi ni suo so person otimi discuss so ade blawlade fie me chiro no ma miensa pe wo beda nwuna bi ade be show socks no adasa wo be da 5 days pepe ya di sika be ka ho wo ye wi ade kwato sika nugu obi nsisa sika no wo ye be chiro ade na yi no ahye na waye ne nso na ade afra wo de fa gu nso mu dware eno ma be sesa obra bo be ye de nti awrade fie ba center doctor me ba be sore wo ha wa amane me se na nsem obi afu a wasinkrofo no koko ba na man 43 koko ba man 43 wo ba ma me koto me ko ya koto wo hunu ni bi na me de frade na de ma no de kogu afo mu untimi nwura ho wo be pamon kotemi enhwe awuntimi de ya wo wase wo akotena fo wo hunu ne de ya awurade fie eba se na ya sawo na mo we hen isi ni ba bi okunu no mbosie red park ho ne ebutu aye di adwuma enti se de wo ba de no ansa de wo foka na wo su de wo be sikro no U10 so atwuma kwa amara bank nanim wo si across a praja bi girigina ho omu ba home na mom taxi wo ho a omu ne na ya adwuma wo kwa taxi ne 4 cities de onya so ka se wo kwa awurade fie ba center it me start number ni tudwa so dey aframe number ni 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 39 15 and 0549 20 66 33 yes sorry we be do car o dey fa na bla fie ba center obi so anu wo sika sene ntu anu wo sika badwa de afuru nsema nyankopon wo sika sene obi a na obi so anu so wo tumi a o de tumi badwa de nyankopon wo tumi sene obi a fa na bla fie ba center na yanyi wa de ma wo so ofise wo hawo ne amane bi da so da dwiri bi ma ya enye ya de bra o penhwemu so aba ye betra se ne ebusa awurade a obemo akwankyere pa no akoya anwato e wo awurade di amen yadase arofo we a traditional doctor amankwa papa yi da bia woka e wa afidie yi so de kire me ne ho se naso ye ho bibia ye natural no e kire se esese ye mawo sa obesa de esese wutua no obetua de esese ode kwaha no obekwaha de esese wo so no obeso de yanyam ye beyam de sese ye posa no ye be posa eye hamama nuehini mubna ene ye adwuma e wa awurade fie e ba center enti wo beba kuma se kronum bosie oben red park now de onene mra behia na de abeto wasaba mu ne se eno ne yade a sabe abekọ so abu na wa prea ahotomma no obeyi afri ho amwanyu ahoto ate enti namba no ode ama no frɛ papa no sese ya 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 ofrɛ sa homa we ya papa no ebejewo so na ena wiei awodadie mu nchia enkoma wo ye frɛ charity dairy dodo na anim se frɛ ya mengel usua wade e wo kwa me nkroma suapon mu enei charity wanya afeko e de aka omfie ho yesre nyankopon ni nhira happy birthday to you charity dairy god bless you good arofo me twa me ho aba montwa me apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so ye Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549
297-463. Pepper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG Edweden Krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadi wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain waposo. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na me de twitwi ya. Wo ti si ye yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu. Hye no so sɛ aduro yi nyɛ ma apemfo abatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ne afrɛ 0244886437 and 020168717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time Daso. Minya udenie. Uye kikim. Abna na oya no fa here. Midimafo Herbal Clinic. Asani nyina. Midimafo Herbal Clinic. Dr. Tam Daso. Me ko ho a wonum hwehwe mi mu eye me diagnosis no. E dey be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa enumpo ena hwim yare no etu afi me widie mu a me bɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu emia mfa no nkɔ hɔ emu san fa no yade mabio apart from stroke yare a otumi sa ne ntem koraa no awo nso ɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wo hia wo na Dr. Tam Daso ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wonyi sika no agye sɛ nyinsa na ba wie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ wagye ne hudie nti ɔsan yɛ penis enlargement wo yɛ bɛma na wo bɛma no so a wuduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛse pagya ne mu pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Midimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso ɔwɔ Abuakwa Agogo Copas last stop wo yare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 Midimafo Herbal Clinic. Udimafo no hwa. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Rofokasa akane mampanyini John Mahama eka no nyinaa ene se COVID-19 na ebae no ama wiase nyinaa ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye den nanso campaign yi duru ye de wadana no wose MPP fo na asai economy abato ho faso e na wopana moma yenyi okandini a odi no pre to abama NPP to abama number 1 to abama baumia. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusia nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omanyimu enkran woni
Ghana Telecom University no your opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema wobenya biato Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Chale afia batu idie madua ye bebre pa o mi hu de meto ama ni mpo I don't know who they are better man. Would you make the policy back? Mama, sorry, Beba. I feel so NDC bar. You will be in Juman kitten. My person branch executive na di omuhube gym. Say Akuko na person share poultry farm. Ketu ebi near Mao Akuko Bono near Ton Kuko na Mao near Mao Ediane au de beto Ediane ama Sika au de beto Ediane ama. Hey, na don't know mostly. Onya nyanto boasie. Inti waiting na papa ne say yanto abama no. Abba papa no on se sign ye cry. Dada noa mudie mayentie policy bakwa Dr. Baumia e wo maye mabunu the person mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya no nko wo so obebie bank ama nwuma nkuma se ne be ya omuso betime bie omunwumam na ma faye mabunu osan so se obema ya to ade enne na yetua ne kakra eno ne credit scoring system no hey sa oh enya no nko ma san just oba konka ho osanso say odi ade aye friend no buy Ghana first policy beba no opese Ghana fo nyuma no mu biebi no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim de meto ama no Dr. Baumia na meto ama anio bold solutions na Dr. Baumia say odi ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masesa ma adwun sisi ade enya ade meto ama JDMPO the bold solutions man no na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Baumia vote no yemfa ncheche endie therefore yemfa cheche vote Dr. Baumia #1 on the ballot. Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nenso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Voter Drill Limited nkana Voter Drill ane medie ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Voter Drill Limited mi problem na solve anokwa sese de dialysis boy de pao every see grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti ehye bia ni hoye de beso woni a wo yade tete sei asene se o man mu ayedne abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saati bia we ho
ɔman a wɔnwene ayarefoɔ ho no saa man nankasa ayare neama ɛne n'abusua kɔmu ɛyɛ tebea nipa bebree na mu wɔ man yi mu nanso ɛni da so hɔ ma Ghanafoɔ nyinaa NDC John Mahama ban a ɛbɛ bio sɛ ɔbɛbɔ foto a wɔto din Mahama Care di atai wɔn a wɔn wɔ yade a ɛtete sɛn akyia ma wɔn agye ayarehwɛ a ebi yɛ kidney yadeɛ cancer diabetes akoma yadeɛ sickle cell ɛne mogyamoroso yadeɛ sɛ Ghana ni kuta apɔmuden si akyi ba akrata na sɛ wɔn kuta bi no obetumi akɔ chips compound ɛne apɔmuden atɛn bi akɔgye ayaresa saa ɛnhyehyɛ yi ɛbɛma Ghanafoɔ dodoɔ no a wɔwɔ saa ɛnyarewa yi bi ɛho ahan wɔm ɛyɛ no korɛ Mahama dwene yɛn ho tu abama nsakra papa tu abama John Mahama ne NDC Yati asem do, yati asem de. Edi asem na udi mirika ya do anu ba bebesi fomo yi. Betie, Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu a yenim ne dada se ebensi edi nnua ehahama ene nubna esayare a wakwadru mu no wasa kanya ne hu biemu o na wase November bosumi a yebesim no de etoso ennan Dr. Ankasa Earth nase e wona so ye wokumase pechi number 1 na ada no yade nyina bedwa no ene nti yare bia tete no Dr. Situ mirika ne fa bra sa wo dishi aton someone tintan a bomodia na fa ne be hia doctor na me mo insurance metimi dia ba bia na jai na some dey wo mkra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance a ye show wi a ka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atua fa na say dey enim Dr. Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo amena mko hwe insurance twen wanye number na ansa na wo kai sa wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betua no mpo eso Ubewu Dr. Fokuyo Herbal Clinic ewo kumase pechi number 1 pre 0242 442 166 anase 0242 155 935 hai se edanu ye busumi dubako ne da etoso enai a 4th November Anke disika koko be ye form ha nyina kumase nyina se on beka se ye nyehwe enti Asante masina pan asese wo sre akane mampani Mahama so won hwenya akwan ne ye no emuaya ode ma Asante manie wo sisi wo disika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya Asante ma fe na ye wani so enu ntina wa mampuntu nyuma se fata ma Asante memu ende yi wo hwa Asante memu a aban ayi akwan bebre de tintine no abru 2000 kilometers enye nonko wo ba Asante memu a aban dwumade sonko a watu di agenda 111 no ayarsabia edunsia na wo ye ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma hwe Kumasi International Airport and free SHS ya aboa awofo bebre hwe so na to ababo ho ban to abama number 1 to mabaomia. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, Arafo Yadamase, Yakoya, Yasa Bebio, Aha ye 102.9, Aha, Eye, OTEC. Asem Beba Dabi no, and our Sugusua, and Navier Utie, and Navier O Heye, and na Yane Akosia Philomena. Ena ebon komo na bema oneno atna drobani ya anwiaka enu utwi o kire se santas run about ena utwi na anwiaka o sakra chi kura droba kamu ka asemu na na oda ena udibe hu no ode pasam kura tu na nim no mpese obepini o Chire ma nipa bi mu bam ko hu ba bi a sister wo ansana o peniama wo na oni watna aduane ho ene ko fa asase mi bai o yare bo wa mfreme ekonimu a enwunu abono nwotwe no nkono wa frew wonam he wo se me ko me yi eni omo agu atasoma so o se ne di aye no me yare me ho mfa me enti me pe baabi ada me de aduane nu si henti wo ba afre me krachi ya bedru wa afre no oso obai eja na aduane abonten
wabebutubutu no sɔre yɛ ntɔkwa no ɔde abɛgenkam no akɔ wie ɔbɛyi sɛ wakɔka kyerɛ no sɛ wo nyɛ me ho adeɛ empena na wo ne me twe mabrɛ wo ho a baabi a meda hɔ bi na wo nso da na akɔba ne sei a saa kwa wei na ɛsɛ sɛ ɔde me fa so na deɛ aware no mpu yɛbɛyɛ ne sei tu nyɛ hwee maa me krakye ne sɛ deɛ wo kasa menyɛ hwee maa wo me no tena sɛ matɔ nsuo koraa ama wo da ama wanom na nnɛ yi wo kasa menyɛ hwee maa wo a wafrɛ ne kurom nsuo afrɛ kumasi nsuo aka ho ɛde nsuo baako asan pee so ɛma sisi yɛ a yɛ kasa yi ababa we wɔde abɔ no abosome na anie dua no da so da hɔ yɛ nane na me ne wo mɛtwe mpena na bɛbɔ me dua kome deɛ aseɛ ne sɛe owura no de ne kae akɔ wura menam ɛwɔ pakyi kwan so ka wura akye no wɔ santase wakye no wɔ sofolai ya ɔdam ɔkye no a ɔdam no awura ya na ɔkɔkɔ pɛɛ lɔya ɛde kɔma owura no enti lɔya no ɛkɔtwitwagye no ma yɛ beli no bra hɔ anim lɔya no ɛkɔpɛɛ beli ma no mepacho lawyer no call no say station hɔfoɔ ne ka ewura na kasa sɛ wɔdam akyɛ enti wɔyi no na wɔde ne ka na ma obi a ɔde yɛ adwuma nti ehu hia bio enti wɔyi no nti saatam so na lawyer no so hɔ nti yɛ ne lawyer ne ka ewura ne nyinaa kasa ayɛ na lawyer ne ka kyɛn sɛ ɔmpɛ na busuafoɔ ne bi nka ne ho na yɛnkɔ ka ewura ne fie ne yɛnkɔ da na se na yɛhu sɛ obetue sika na ma ka ewura na sɛ ka ewura ne de akyɛ ne sɛ wɔnkɔ no osi yo obɛfrɛ lawyer no efiri hɔ na no ano lawyer ne so wɔfrɛ no no ka kyɛn sɛ obɛ Sunday obɛfrɛ na busuafoɔ na mo ma ba Sunday na lawyer ne so aka ho no ma kɔda papa na ase efiri hɔ lawyer ne frɛ na onya no onya ne bio yɛyi ne firi mu nti okay bɛma na ka kyerɛ sɛ kɔpɛ lawyer ma no ai ɔdamu no no ɔka kyerɛ wo sɛ kɔpɛ lɔya ma no na saa berɛ nyina no onim so abɔ wodua na obi a wo wabɔ wodua pɛ waku wɔ no ɛne ɔsan ka kyerɛ wo sɛ kɔpɛ lɔya ma no na ade nti so na ma wo nso di akyire kɔpɛ no so nie nti ma me di akyire kɔpɛ lɔya san so obɔ mi dua no wanane obɔ mi dua Friday Monday ɛna yɛ kye no nti wɔkɔda mu 2 months 2 weeks no na ɛwɔ sɛ me fight so opia na wabɛda ne dua no ɛna ɔno ankasa na wɔfrɛ me a na wɔka me kɔhɔ so a wɔka wɔse filom paakyɛw ma nye ne yie fa kyɛ me ɛyɛ mfomsoɔ na aba na ma nom nsa nti me ba mɛda ne dua no na bibia to din na me si yo ɛno nti na ma me so me gyina ya me kɔfa lawyer ma no ɛma wɔ mu da ne dua no mu ma ne be so wɔn bɛda ne dua na opie yei waka kyerɛ ne sɛ wapie di a bɛsen kɔda ne medua na me ho ntɔme waka saa asɛm na kyerɛ no opie ye pie free court hɔ na omu yi handcuff ni free ne nsa na ɔkra me sɛ okosofo line ne mpaboa ne fun akodi hɔ no nti wɔkɔfa no aba ɛna ne sister no ka kyerɛ me sɛ wɔne ne na ekosofo line ne so omu kɔfa a wɔde ne bɛkɔ pechi number 2 na akɔma ne duru ma na adwale nti odwale wi a wɔbɛba ɛna me si yo mate nti ade akyi ye no wɔfa afun frɛ me kyia me ebisa me na me se me ho ye na osu wone ne sister ekɔ afuom na wakɔfa aduane de abrɛ nadamfo ne maame a ɛyɛ kwada so hima ne ba no wɔkɔfa banche ne bɔde de abrɛ no ɛna me se ye de emire ye bi na ye wɔ aduane ye bedi ntim fa aduane ni bi mmerɛ ye na osu yo eti na nwummerɛ me pon asɔle ba afie na wɔfrɛ me na ɛkɔbɔ nan ɛna me fa phone na me se kwa me wo frɛ me na ɔse ai waba wɔde aduane na abrɛ o maame no na me si yo ti ade akyi ya me de me wɔ adwuma mu na me hu ne miss call no ma ye busy mantimi amfa nti anwumre na me ba afie no me bɛda no na me frɛ no waka duabɔ ne ho asɛm akyerɛ sɛ bia ɔkɔdane se wodi aduane no e de abrɛ wo maame no wakɔdwale wodi aduane na abrɛ wo maame no dua na wo bɔ me no wo yɛ me dɛ na so wo bɔ me dua na me se wodam wankasa wo pie ba wo bɛhwɛ no wada ne dua no o sister so kasi so pain ema ohima no so ya awe sɛ wabɔ me dua mama ohima na ya awe na ohima no sɛ wo pie ba first na wo bɛyɛ no no wontimi nante no wadi dwuma ma wapie enti me na mitimi nante enti me ni nua ba no yɛndi ho dwuma no ɔba ɔbɛma na da ne dua no adan
na wo ba ye na ahema won kan kire o na so okochia na ahema no ntimi nko ho biu enti wa bayi de obehwe no akọ no na msiyo eni edua no hwe ne dane animu ya enye sa me de obefa mara kwan so memfa wo ho nchew wadane no osiyo wate obehwe no adi ho dwuma enti efiri ho no me frɛ na wa block me line no me frɛ na wa block me line enko odo number to block ai nti me frɛ na enko me frɛ na enko me ba afia ha koye no ansa na me frɛ no enya no me frɛ no pokura wa fo hu me miss call no no frɛ me ba dia na apese enya mo awunti amo aba aduana na mpesa me dani gu no so no oje hwese ye da because me nya wo papa e ma unfa boni betua meka na wuni ba bi da atale ana wo hye na enye me ma wuro ni nyina egu ho na mto ntale foforo ma wo boxer pokura na wo boxer ye ba ako me nka ngu wani mu ase because wo so otimi kai de me ye ma wo se ma fom pokura fu wani to na me wo ma na wo bekumi na wo de watena wi ase na wo bu atupakọ enti duane de ni din de kwa ambo aten ni din de kwa ambo aten ni nickname so de abo bi ewu ofri chop ya ase pachifu oni ni nickname de say abo bi ewu ai abo bi ewu aka bobra na me so me mo me bra ni din no bobra na me so me mo me bra ne term so no na ewo nanum wo so wo mfa yonko bobra na me so me mo e ka ba no otwi tipa track se de me refika ne number ma mfa papers ne so anka ho amba anua ka no otwie no otwi no was antase run about ka wura ne chi ne tuma ye ma ne be no se o anua nkwanta e honom no wo hia na je se kokobin side o fun ase kokobin ne ahene ma kokobin side o e hono ye adwuma se o anua nkwanta e hono ti won dia wa ye na dwen se dua na wa bɔ no won na ne okay wo da so pe wa de ana mpa cho da bi abubonua de me mane beku me manya me ne ni ba ti me mane beku me manya me honom me so me ni ma me ni papa nka me siki for bail ma wona wo pie bae no nka frempokura na ne me ntena se ne susu hu filo se me bae skani me ho ye be ye ne dan na ma kire kwan a ebia okay pebosia na me so pebosia ana ye adwuma kakra na ye mfa nkɔ pebosia na fa da ne dua no na obi antena ne baabi si ye be sa atena so de a ene ko huma wofo na ye o mu ho na ye me ho ade ne sambon se dua no wumbie wa no mbo bi da filo da so pe wa de me mpa no o de yamfa de se wa ba o de chew pa ba me ko na ne dua filo me pa chew me ensa antena me mpa ye funu boni nim se masa okay mate arofo enti awrai nasimnie ni sister na wo pachi won ye friend say ye friend tema tema ono so wo pachi wo omo ye de efo omo firi ho a chop ya se ho omo firi pachi chop ya se ho be tema na ti pachi number 2 baby a China fo na bo omo sama heart bi no e ho na tema na te temane te sa side ho na boy ne de friend na bo bi ewu eno mate oba de achia me bebam na anamone a onumu atu e wo sa sebuwe ho kwa me boaten ya otwi anuaka o kire se na owo santas run about wa na wo de ne boss ka akohwe amnam e ma ye che ne kohye sofo lai abosumi mienu na awotwe mienu yebeli na wonya ne hotete yentinu sezei oni santas run about obio anwan kwanta ene wo enti kwambo aten ya dodo na anim se frau aboa biawu bobra na me so me mo me bra wonya miss call e de free na Krobea ho so huni be ka se otedwere e ya asem Dawood Herbal Hospital and now we Dr. Dawood nyankopo israel onto nkwandam na ontutu anamo enso emfansi Dawood Herbal Hospital adofo eya yaresabia na sabia ye wei ena se uyobia odo yade anantia anu ye bia niwa se wunya babedru Dawood Herbal Hospital ahotobeba kire se papa no odomankoma amaninim de odomankoma dom no adom sa dom no ena odeje adasa efrim punchirem enti se wutie me
na uyo obi a wo pa wo na wo ne ma one papa no nhia onye nhwehwemu na won huna de kodie nti a awo no aka achi de amawo na papa no emfedru nkan se wo ye bema na wo bema ne da fom bem wo ye ne hwe na se enye yi a onua bema ma na moto fa kunu bra ana kwabna ne wa fa ho bra na yenye nhwehwemu huna de kodie nti a ama wo bema no ntumi mfa nye hwe na papa no mfa na duru nkan onua ebe peje bio amwo anyi hoto mo a esikyire yade adokoro mo obi wo ho a ne die ye mogyabrosoo eka bom na wanhwe ye didim edi stroke yade de obeba abeto fom eno nso di nsem pii beba one papa no nhia saa hawo no obeyi afiro stroke yade a obemu oduro beba review no wa obesa nante wa obenante na waba eye hepatitis B ana enemu yade bi no akote odwunso semunye kyerɛ sɛ o prostate no ayekese ana kokora mabam eye ulcer na wanya baabi atɔ ewo dipadua no mu bia no papa no bɛhwɛ wo mu akoko tete mo nipadua mu yaw ne ahotutuo ni nyina no Dawood Herbal Dr. Dawood to nsafrɛw ɛne ni nhia ɛgyeso krapa ɛdane yɛn kane na Metro FM ni wo mu no saa dan no amu ɛna Dawood Herbal edine dwuma papa ne number eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 offers ahuma we ya Dr. Dawood no ankasa beje so no akasa na de wonte ase no wa kyerɛkyerɛ mu kama no de amawo awie Volta Drill Limited enso tunsuo se wutie me na se opensu papa ewo fie wadwumam ompotemo onomu enum nsuo tu onomu akwadare wom onomu ewom fidi a odi tunsuo eye Volta Drill Limited anuanom Volta Drill for so de ho bo wodomu a ensu papa na abenya menkofa nkwankyemfo bi mu ometu no me kanjiro se yetu akosi bu oso ensuo na ama tua kakraka ho dabi Volta Drill for nyo madwuma saa kofa nkwankyefo bi utwi nsuo ba ko mienu na twa na ebo mfrema nko a emfuturo nko ade bechi ade besa na pump na ebesai Volta Drill fonte saa entifa papa no preko omanum buo nso wo fom na wontu nsu papa mfama wo onfa wo se hoya abuom hoya anwem hoya afrom hoya diendiemu obedwa akofom akwa asase na yase na watwe nsu papa de ama mo a moye ensu adwuma yi momfra ye ne antwi nsu a no de na monya customers bebre wa man kwanchenfo bia betuma problems nko a e na wonamu afra yen ye beba besiesie ne kama e de amawo oba ahojo da aban a ye main office ne wo ho sunwane tachima ne do ma nyina nso ye won krabata wo ho ye number e ye 0244 299520 and 0266 43 2210 awie fiesom 3 eye nuo enuoi eye maako yensa na ebenage hebafo ene de aba sa nuo miensan eye Hepa Plus Pavi and Plasmos enuo ni miensa ne ka bom ne afa ni fiesom 3 no Hepa Plus Pavi and Plasmos nokre se wunya sa nuo miensan bi na anuanom ononom a ebua nipadua ne pa ye woni nsuo ye woni topa ye ena wie ise well being enyina yi a yade basa na bobo wo enti onuaba ma wutie me so wo obi a wonsa buo munye wo obi a sebe esikyire yade bi srade bi adore wo typhoid bi obi ni atenka obi ayemrempam infections bi na atiti obi onua se wodwene o well being no ho Emma well-being no gina ya yade bia ni ho yade bia ni ho ye betumi aba be ka wato fom se nuei na wononom a eto pampim fa wo hia twa barrier na ahemfimfini enti yade ni ntumi mebonguram de wo hyemu dadanso ntumi ntena kire se eduro na ma wagina yie Hepa Plus Pavi and Plasmos na se nuei
ba bia ye to nro Ghana ha bia no se wo wura mu a ubenya bia to na se wo no no a ebeboa wo ye woni nsuo ye wo de topa ye pebina tonom o pese of doctor ne number e ye 0542 778572 and 059 136789 so wa manonia o de address to sa number we so a onu anu bedi nkita ho obebre unuo ni bi na wonso use no ho wate na boa ma onipadua no wanya ahotowum eye 0542 807 907 o first number we ya ye beje so ne no akasa ne akire nsemu nso e de akire we the biggest online shop Abapa Mall na Abapa Mall na so bata for 3 miles Sakasaka Park hwa na edi eduma Abapa Mall na yesi ye kwantempon so dwakese ade bi ehia ade bi a wo pesa oto no yen nchen na abenya bi na we no omma krom na wo mma yaso ye ho wo de atena ofie na ni dwa ye kwantempon so dwade bi akese ni senti ne se ukọ Google Play Store ana ukọ App Store so we use iPhone akọ App Store we use Android phone abla Play Store na oba download the app no Abapa Mall o de search na download Abapa Mall so we download wi onu awuram na ade bie hia nipa wo yendada setremu bia no ye to bi ha ye nuoma ye ton no eye papa ene bo ne nso eda fom ewa Abapa Mall ha so wo to na utuaka ba bia wo bia ye de wade ye bebrɛ saa na ye adwuma enuoma ye de siesie ye dem enuoma ye electronics appliances ahodo mo pe phone laptops fan TV air condition enuoma ye de use no ye kitchen entade a ye hye enuoma ye de nua ye I mean ede ne hiawo ya Abapa Mall for yentumi provide them farmer ebo ne so da form kama pa wate Abapa Mall your biggest online shop so phone no yam na so person ne yedidwa ye number ne je frɛ yen kande ye wo pɛ na ba bi a wo bia ne yen fa wade emro ye number ye 059 338 6133 and 059 339 1848 Faith Homeopathic Clinic ye wa henema kokoben onuaba ma utie me ye Benjo Max Company 18 junction ne so hwa na Faith Homeopathic Clinic ye di adwuma anuanom ye na yakram fidipa every India e di aba Ghana ha ye di adwuma Faith Homeopathic Clinic obi wo hwa ne yade a oyade no onum nuro enso na nya yade ne hu nuro no onum yeah baby okoye no enhwehwemu mapa eseso ye no atumi anye de oye ya ne nketenkete bi ohu ye na mom se wo bewura mu pa ko deep na wo hunu wo yade ne pa ko fa bae no wantumi eno asese no bi amawo eno kura nso san wo nsunsan so bone wo so na mom se wo ba Faith Homeopathic Clinic ye nya dagemawo ye check o nerves enden no na ye hunu baby a yade kro free baby akoduru na yetwa hunu di amawo ye ne efre ye nro nketenkete fo no Faith Homeopathic Clinic ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so oyawo a wotie wo nipadua ni mu no no mpeni mu nkase ni mu entini ni mu etwetwe no ni nyina be firi ho afia ma hoto aba se wo ye obi a stroke yade aka wato fom waye mrempam asikire yade bi mojabruso bi sasabro bi ani ho haw bi ana wakote namu yade bi ulcer bi ana typhoid bi a wo de bra ye nchen e wa hene makokoben na ye moawo Faith Homeopathic Clinic your number is 0244 583859 and 0275 969414 when you anya sa number memfa nya akwaduro onua frɛ na oni Faith fo nkasa dia wonti asie bia no obekire mu nso e de amawo na ya Bolivia Enterprise okumasi sofo line alignment he ya sofo line alignment ya onmo ne multi home no ene di animhwe na onmo akofa future life smart food eye nuane omo akofa de aba sa nuane ni ye de aba se emebɔ ho ban emekurakurawo enso so mu abia yade bia abekɔ so abu bia no enam se ahodenuro ahye enuane mu matontwumunti se wudi a emmoawo
na nkura wo nkwanfama wo future life smart food no anuanom ye wo vitamins ni minerals ahodo 23 ne wo mo ye wo amino acids ye wo omega 3 inulin selenium ye wo energy protein fiber ni nyina hye aduane mu ma enti wo be kire yade ni mu a na ye hunu aduane a ye de ma wo a udi a ebeyi ohaw ne free ho da bia me ka obi on mo say na mafu nti sei ma no bi nkanka ma no bi nso sa nti sei gym na hunu amane emfidie afidie na etumrika wo so no kra friend say thread bibi no thread wayo enu so bi na da bia na kra so still na fui bia wo he wo de bra ha wate ye be ma nso anya sisifia ni bi wate future life of wodo onmu nuane no ye omo number e 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and the simple plus man simple wayo simple plus simple wayo o adeshman and we onua a very good afternoon to you simple one unua na no mo ba me nchen ene wadwuma yefuo nyina memamu nyina a very good afternoon afi wa unua ba tena pokria ya no achia na mame tena onfa Asem Beba Dabi dwumadie nso ni agro o adehyeman ho abi very good afternoon to you nyankopon nhyirabo nyina afei awodadie mu ntia nkoma wo ye from Mrs Mabel Ohene Safo Mrs Mabel Ohene Safo na wiei maame wanya afeko edi aka onfie ho na wa wura Pastor Douglas Ohene Safo ya wo City of God Chapel ose ene obapa wanya afeko aka onfie ho yi osre nyankopon do osre osuru nhyira ene osoro ahobambo se enkan. Happy birthday to you, Mrs. Mabel Ohene Safo. Afei awodadie mu ntia nkoma wonso ye fra Gertrude ye boa dodo na anim se ye fra Geti enawie yi wanya afeko edi aka onfie ho na wo ye adwuma ewo Kasod branch ye wo Adujama enei udi wa wodai yesre nyankopon ni nhyira ene nyankopon na ho bambo se enkan Gertrude Honorable Ishmael Ajimadua Assemblyman oso osre nhyira no se enkan ate afei Mr. Osei Amponsa Amponsa enawiei wanya afeko edi aka onfie ho na tafo Roman Catholic asafum ena opanyini owo ene wanya afeko aka onfie ho yi oba de achiame owo tekefem ha se osre nyankopon ahobambo ene nyinkyere ne nkwa husan se opanyini enkan. Happy birthday to you. God bless you. Okay. Owa de Akra de na wo pese obusa maame wo ye de ni brawanim pacho mi egruchi ni grushi fo wa ho fefo ma pa o country so papa grushi fo ma ho efe so wo share a free last week ebo last month ni mu grushi fo ma abaye ni mu nyina no kire se grushi fo ma ho efe grushi fo mani nsan ukọ wani mu wo mfie mu ana me ko 43 wow wa show ho suye April 4 funu menya 43 years wa show ho suye ne kokọ kura ne kumi no we won frafram natural beauty we dey natural dey wo sha ibia nim wow na sabra be ma no yo so nyina na o ma ne we no mo de omu didi wi a no makoda me ma no omu nya nkwala bi omu ye girigidi a omu ha enti single room no na wo ne ompana ni nyina da ho na o ma ne nso ho ye ko fie ne de mi fie ra wo ma me store room ma mi yi me ni o ma ne ba ho because kwada so ho na me firi ho no nipa na o de sport ma me no no ne me pere so se me imagine customers
because me pese me hu se bra wo ba fie no na wo be ma no ene o ma ni nyina na mo da single room anti me fie ra no o ma me kitchen dan se me yi me nioma ne begu ho ti me siesie kitchen dan no me yi nioma ne bae ti me wo kitchen ho no me ne be ma na wo mu nkwala ne wo bedroom ho no obo de na pese obisa wahima edie pa na waka kire wo ye wo mobo a ma wo gye no da edi nkan ya wo ka se afa utu ode wa yikura okioso ase ya na yim sport no mo ma ne dem no dia asem no kan ye to wa koma mu so pa na ye ma ne ye ma ma ne sa kwanya no adi o kan ye ne se one ne namfofo ne ba ha no ohu sedi amesini amanfo kasa ne me ne ye na na wa steady me ache be 3 months wo ma ha be hu se makoto aduane bi wa abontin na sedi amesi receive ahoho na no dia ndo obi receive amanhoho na de kiosk mu na dem no na make dia na ma wo ye ne fe sedi amesi tie na me life ye ne fe na tu so mi nsani pamu da no obi ba ho no sedi na nipa krotie no nke ni kwa se me fa me chance ana me kuruwa de man kuruwa me no ma no so me save no sa anu ma ni nyina enti ama na ni je me ho se ono oni yire ena oni wo ba bia ate enti wo pe me so one me betena asa yire na one me mbetwempna eno na enti na ma wo de kiosk no ho ma ne se ontena no enye kiosk na ye sport na am sintina wo de ho ma ne se onda ho no obi a obepe waware wo ni dan oni ayi o kan se me hwe wo ni ye me fe me wa nti na oje ni tena wa yi ho ono run about ho no odakam oni Matias ye me je se na oje no nti ne namfofo no omu so na me ni omu ye firi ba ko de na minni no be 4 years ni ono de kwa me na minni no be 4 years ni a wonye nipa boni ni ono so one frafra ni ge bi awo a ono so no onye nipa boni ni nti ono de ma mi hu se wonye nipa boni ni oh Matias ye me nkan ne sa na obi obepe wa ba wale no edan mpo woni bi na oje no obi a odaka mu na okeka we ya no agye na beda o sport se o so be wa no de kwaye ni se ka enu mu na no oda no satam no no oni ka be ye 2 years enti na mi wogidie se obenya ka wo ye obi a wo de ye wo ye obi a na ta mani ska to no botuma na wo de koto aduane die dabi me ankasa me nto aduane wa abonte me noa enti wo no ana se o mo ska ndi o mani bi di sam na o da kios ba mu ho no na wo bre ni aduane ana wo no anu odi bi na me ne me mani nyina di ni ekofi akoda no na da ho no so odi anu odi bi ye no anu wo ho no ni nyina wo kai ade bi a wato ama no a wo kai ni o ma de bebre na ebi ti se dey me tontale ma ne ntade ebi ti se dey bi de me tontale ma no me hu ade na efa belt o mpabu o efa me tobi ma no because wo suso me mu me koyale da hospital nya onu aka meto sport no enso wo hwe ma mitimi twa abosin a me kobo no data okay afi ni twato e di asempa na wo ka kire na hye no pa ma no bo udua no die na wo kai wa ankasa kan nyame so asem die na wo kai ya hye no ma no bo udua no enkaso wo se yo die wo kai ya ma wo bo udua no me ka kire nse kwame ahyase na wo hu mi no enye life we na wo ka kire me se wo di be hia me me suma nsusu ni sama because wo hia me se dia na wo si ye no na me nim sense san ye be ba be to sa level we na compound house aya ba utimi gumani mu ase wo compound house ho no nti de bia wo ye na me me enne de aboro so nti de bia edu ni de me ntimi ni wo ntena bio se ma ye aduane ama na wato aduane ne de abome na wo di matem to me ho wo compound house no me ntimi ni wo ntena bio na wo pokura me no tena ye manhu a wo de boa me wonya hwe ma me ho no de bo me duane se wato nsuo amama no pokura na duane nkumi na ofre nsuo ne abosom na de bo me dua akra ai mame okay mate me da se ye kɔ ahoma ne so na yakɔpɛ kwamboaten aka aboa biawu bobra na me nso me mo me bra anwaka driver aboa biawu ye be frew na yemusa aboa biawu se ababa wa Philomena potenge wa ye ne dai entia se ye ya
ye ka sei wabɔ ne dua abosome nan nie no onane ne dua on pese obedan ne dua de na asie oba wasa nsu ama wanom wasi unioma na se wakase waye de na ama me kra no de me no tina ye de na waye ama me onua waye bi ama no no oba no se kwa ko afei adeinti ena okwa akobɔ ne dua yembusebusa no sansem wei na yenhu na ansa na no hyene nso se awiabre yi yebeda 3p garlic mixture no yebeda onomo ase na 3p eduro no eduro api wak natural health for ena ede aba se wunya bi na se onomo a eboa ma mogya di afrusa ne yie ewo nipaduam se unya 3p garlic mixture eduro bi nom now pressure o blood pressure enyina ye o cholesterol yesi ye wosoro o immune system no aye weak unipadua ne kura tumi honhono ma aye honhwe a enye ye obeka se ye duabo nso ne enye duabo efibi srade tambi abetena ntiri ne mmamogya ne ntumi nua furusa ne ye enti akoma brefo bremoroso onua per 3p garlic mixture eduro ni bi nanonom na wononom a ebeboa wo se woba Misty Herba Kolina Keba Dani Herba any all other pharmaceutical shops are etwa ye ho ahia na wokasa wo per 3p garlic mixture onua ubenya bi ya number nie unti bibi ase afre yen 0248928824 and 0201000021 awie MSP 30 eno nso ye aduru a ultimate clinic for ene de se aduru we yaba na eye maduro ma mutie mie aduro we ye maduro o sabe munsabuo munye mubu munsa ya wonko a na motie painful menses obi ohono mo an nsabuo ne nsisi so bosumi we ba bosumi bie memma obi nso ohono mo an nsabuo ne makra obi nso oho a eba eye very heavy obi nso oho a in between no say blidi enye enam sa yoso ma sese kura no fibroid aba ovarian aba wanya hormonal imbalance onso wo pa wu be de na aba enti so pesa wo correct sa ne o ma we nyina no a aduru a ena wie mekamfo ama wo eye MSP 30 ya ultimate clinic for the aba baby eto no bia no so ko na wo ka so pe MSP 30 aduru bia benya bi wate so pesa wo ne ye bonkomo a na bibi a wonte ase yemwa wo njiremu mu a ye number ye 0541 72 7818 0541 72 7818 wenya sa number efrey na ye ne wo emonkomo na midima for Herba clinic Dr. Time da so papa yi aso ye yi ewo abu akwa agogo Kumasi Krobea ye mu abu akwa agogo midima for Herba clinic ahei ena adofo se wo ba ensamrane eni din adodo na de frɛ papa yi eye Dr. Time da so ni say ntini say baabi a wodo yade na kokyinkyini wakone nam ahoto ama sabe usika ahye nanso wanya nsunsuanso pa bia no ahai wo ba all the time beto so ama wo yade ne bekwa mo anya onipadua no afa ho ate say ye hepatitis A B and C eye stroke yade wanya kidney mu hawo waye mrempam infections bi na hawo wo low sperm count o prostate na ye kese awo no oba wo pa emma ana nipadua mu yaw na wote pressure hernia stomach ulcer fibroid diabetes ana wonsabuo mu na wo issues medima for Herba clinic ewo Kumasi abu akwa agogo prana papa ne mfa time nto yade ne so ma ho na nyi wa hoto ate papa ne number eye 0244 774282 and 0245 616336 Lactus Enterprise enso Kumasi Krobea ya mu na ye wadum aseda house kwan so yen ne abamu asi ufie Ghana ha obetrim te se de owa amanone ni sentine se ye de nuoma eye aburuchire standard ene ye de aba Ghana enti eye very modern quality and affordable odi ye wodan ana wodi aye wadwuma no onua eye papenti a man nice look what you say upe PVC pipes upe bent upe fittings you will be upe Turkish doors paint chandelier light
ope wall light, electrical cables, ope kitchen sink and taps, tiles, WCs, normal bad boot, pumping machine, ope bathroom nioma, bit a telephone shower set, complete shower, bathtubs, jacuzzi, basins, shower glass, corner bath with panel, ope toilet roll holder, mirror, water heater, water closet, and it would one. Latus Enterprise, and the Sefata Sewoba. A doom as the house of Quay so, and ye dear Juma. Your number is 0242 616585 0242 616585 offer ye near Bejeso. Na ye newo akasa. Jata better say, Akra media chain. Drobe ni ya yesi anwan kwantana sisi wa ye na Juma. Kwamboaten aka Abuabiewu. Bobra na mobra. Benso mi mombra. Wenya no. Devi vinyano. Aden na sisi a woni ahoma so. Well, a free sin a mami ba hasino. Your friend a call all right but on fa. Any money message. And it's all they call friend mami say. I had your baba I when you call free her. I had your own into a moment no more than Diano baby. Omrani enko dani duano. Mami wa fra ka chiro se bra mi enko dani duano. Bra wanim. Pacho and then 3 days and offer me kai. Say what's say? Was say ne nana memrani enko ne nana hono na ne nana ne enko dani duano. Ne nana ye hwan. Also o pechi number 2 your friend Nana Charles. Enti bra ne enko dani duano na Nana Charles ho. Na me se me enko ba bia. Na Nana Charles no ya we se wabo odua. Me de wo wunim Nana Charles kro. Dabi. Unim no. Ni nua ba ne de nim se wabo odua. Ani nua ba no ya we. E na o se asemi nso akohema ba yanim. Kwada so hima. Na di asem na kwada so hima kan ye fa duabo asa akwamboate wi abo ne. Kwada so hima no. The last time me call no ho no. Makwa wo firi ba ye no me ko ho no ko bisa maame no wo se me ye me sie me hene. E na me ho mfa maame no so yale koda hospital maame ko hwe no. To wo se ne ho mfa no wo ye ne hina yi. Owi ayi ne na me call final. Asema o ka cha me ne se kwamboate ni free sales ba ye no ohu no once. Obechia na eno anu ohu ni biom. Obusa ne baba no so ane ba ne se ya wo so kwa anwea nkwanta onua de ne ekoye adwuma wo ho na anwea ka bi wo ho no ti onu de ohunu na me se na ahima na se e be ende no so de emeye bia menye enti se me so maye ready bema enti ofre na unya no o tested the message dia no ohunu nyansa akofre aba ye se uteke for na mate o monka na emumbra na ye nkoda ne dua no o menana ho sa pepe pa sisi ade wode ama abaye bi sa abaya no got phone in your phone again no mum phone a wrong line wrong line yo and ye be wrong line no correct kwamboate me ni Asem Beba Dabi ho agro ate wusi ni nua ba ne friend say friend tema wa wunim ababa wa ye friend tema na wote oye maame panyimu na ni afi en wono so ya we se ni nua na bo udua no wono so te ho hwe stop me se hwe na man fro mu line so biom tema no nua ba wone ne wo faase ene kwamboate ne wo faase tema ne baba panyi e friend maame ya wo se hwe na man fro mu line so biom okay ti me de ohima na ma me go ahead no ena me so me di hu dwuma na no wo ka enti maame tema ya owo pechi number 2 yes uko siesi asori ye to sankra we di amawo unua kwamboaten ogoro jata ho on de kwabe de o ya no wan hwe ya o ye memmen sempia emema kojawo wan hwe ya ye be kwajawo ate na de yere ho na ye mensem oba de acha me akra o de abremansa kwam watin ba bia obi a bobra ma me so mbra esi o so bobra na awura yin so ebo ne bra ntidua bo no de ba bia wo hye bia bra na yenkoda na nye saa de betoa so no enye papa ma me betum na ko ba bi no wada ne dua na gu so ene de benya wo no na enya esi de a ene unua no be sore na o maba akura eduabo bi wo ho ni nyina so ewo mu se yente na no asem senkotim ba kire mu ne hu se awura de enye da nanke ya kan bi a kire no no so won kire mu de a ye gina ne a awura ya kan so a kwa mo atin wo hweye efri se hwo on se ada na obodua na ani nansa kora na wode ka akoto amene mu no on enipa bi wo yensese biribi
umu sebi atentrevu otu awoto na osa ko hura treja sebi eden ya obedam kura wunya bi awurei wofiri ne wofiri kam ana abeda awurei sport wofiri awurei sport ana nyame adom wadu ko fie ana wadu ko fie wofiri fie no ebra woni di ntitimo no obi dem na asa agoda ayo abrabo we wonhwe ye no homom na emom so obaburu nua ne nyawo ehia wo so ni mpa ye bibo wo ba bi ko sebebo awa ende ya wonye ena we na eduabo na agobro obo duani na nsa ena wo de o master ka akoto amrem wakwakoda efense apozi kukumwa bosumi mienu ni akire aba na otwu mienu aba bosumi mienu na otwu mienu we nyina anka bibia nkire na apese obobra edue se okra ha ase nya wo wuzi obo ene na nsa pepepe ni nya no oh edika ka utrimu he ansa no wadi adro akra titiro asantefo enkrofo bi ya ma ya didimbone woduabo ho anano awura bi ametena ezi obetena asantema mu nti wosua asantefo adaya mesua duabo hwe nsem bi asabi edin de we yede wa ya ho enkrofo bi weiti da yewura bra se onpese obi abodua wo asantema mu a because ene no wo obi a so asantefo de esemo de asantefo de esemo de asantefo de esemo de say edin amadodo na ka no anano madam fu mfantini bi santini bi ko ware ne ba oso ma ne ngwa adan ya ayi fo peduabo show di tantan ben na mo de bata di de we ho no kwa mo aten wo kwa da san ye be ma ma ne kwa de ya ne so mbufu ntem ndi kwa me ba bia wo bia na ni kire ya ehia wa anya sa age so tufura santima mu a ye na ni dua no boko ma mfa hu ni edin na wo ye no a wo bodua no nko ade ekwan bia so ba bia wo bia no de wo tie nkan kire no se omra ni ehwe kwan be fa so adani dua no anya sa santima mu ade na se ye no kure so ka se won to hwe ma me da ana onya hwe ma me da we zo ye abo de ma ka bi kire bi ni ye di bia ko school nursing school hwan ya mo wie owie kro beka say onya hwe ma me da obetoto niema bibia be ye bia ro nu nya asemo zi pi gra